kraten ya yatro books yi bu aye bosumi ya yesi na term we ni de school fees any books tonko a ho nchia na yeje na perfect series se kwakoma eto yam wo mu textbook no ene accredited enti wo mboka premier no kra na wokọ aye bookshop bi a wo so perfect series no ebi anasa obeba perfect series wo mu asoe no oba betu enkrata no e wo ho no mo schools ahodo mpa se supply books e de mamo no wo ba perfect series a ye ben ne kama e de amamo ye wo English language award people history of Ghana RME computing creative art math science numeracy coloring writing ho krata nyina wo perfect series a wo benya bi ato yes printing mock exams seminar exams and afa mid term exams hwehwe wo machi kwan e Kumase ye wo putu oja station ho a enkrafo ne flamanta mu so mo beko danso my first stop number no 0243 299 938 0540 755 465. Abusia HA International Samen Control se consulting firm ba kwa aba wo mayimu ya wo body nyama tutu ye dia mankrofo eno ni HA International wose wo bido ka e wo Ghana ha ana wonia wo wa ma no ne waye na adwere se wontua fa ne bra HA International na wo mo emwa o na wonsa enka de ese ne fata wo se insurance bi na akwaye ye wo tu kwan kwabra ne age wo sika se be ye se sika no de be ma wo wonya na adwere so betua HA wono en wo bedi sika ne dia ma o ensa se woto nipa na ton ma we aton ma we fabra HA International wo bedi akire aju sika e dia ma ade bia ye ka woni ane peso betua dia ene HA wo munim kwam de nipa no ebe fa so no se ntewa e wa asase ho abusuya de business de ana pomodin mu nsamo de ena ntewa ba ho a wo de bra HA International wo mo ebeye bibia bi ade ama afi wo mo eye training na hodo e wa fiefie mu public space ahodo ni nyina da corporate training na hodo ni nyina emadwumafo wo ba wo beye bibia bi ade ama hwe ma kira kwan no e wa santimantem ha Kumase amedia runabout no so wa wo ben asapo VIP bus terminal no ma me se wa plaza ne first floor wa e na hfo e wo sehwe hobogo susunyan e na kofo dua ahomane ye 0544 141 688 na 0266 717 101 and no dia no e vital milk we e na e duane wo bo ba ko a gubo so no ame enfie duanu ni a wo ba Ghana wo masum ye yie wonte wo mo asembo ni bia cafe ni kekan wa bia danim wo pesoya choco banana strawberry ni nyina da enye na wo dia baby bia da tonton no dia bowura ho ka cham sa vital milk na no bi na pe benya bi dia ma dodo omega 3 6 and 9 ni nyina da ebi ewom ente wono ma ahoden ko a won madaruma e na ebo so yesene na ewie ya kenkan samdo ede amamosemfo ofa John entwi bosia ko labo ye ne yeso mo no ye mienu midin mami ajwa nyantatando bene afihima ama afriye afekase ye boni kiremu enie Asem Beba Dabi ba ne santi ya boaboa no ya hyase ne de asomo ena no peya ena ebeto dwaselo ya kwanhia bi asi ewo kwada so beposo asantemantem ha ema sabre ya yekase nkwada miensa na womoni omo papa eteke mu ya papa no eka ho nkwada no wo meprapa na sadie accident no ekoba ye no na emu akwakwa ye ya papa na neza aka ye bi ya womode ye trotro the registration number eye GX 5993-14 and de kwabo Ford ya no so de ya trotro yi bi wono ne number no eye AS 7775-19 ebusia enkwada ne pra womo epra ye no na washenkani a wono de ya de bebu ade kamu no na ni so kura brino ewa bra asam no esi ye no afufuro bi ya wo kura no nkopiem aja womo ye se omde ne kwa akopiem ewo hospital a won so na ni so tenu a wasene mani so ateme mankore meka na mkore de asie ya so ma ya mani boni kwamya gini mbote na kokoto ema anopei wakohwe ne asi wato yenkra moma yentino open trotro trotro ne ba ko ana ene design no se trotro sa na just say frog no e design ya na ma me ba ko esi no na nyame a e da na se ne se ma me no si we ni nyoma wi e bra ma e no chima obetu boot ni no ana ka yellow no amuhu no e de ebe ball ford ni mu a amwata no e ba sa no ka yellow no ko ball
so be to one more the name and nipa ho de bia nke ka asempofo na ona ha tio se na school for me say the car yellow ni design yellow ni ma obunya fia kakra se ka say one was interest so aban aya sabia wonum eche ayafe na brigadier the unconscious you know the new pedestrian crossing it did not a man for na kakra say pedestrian crossing again say shenkani dia oba anya be kura no e sai krom ntika be to bo asakra ne mpokobato bi wo ho no twemu ana obi twa afan ni mu a o fa konkobo no and so a blind and found pedestrian crossing no can't be the boom no bi na e hu kan chete na every canoe e chu no na ano e dey ni said the boom sa e school for nkwala ni nsa wonum e pra on e was interest so aban aya sabia on e ji aya re na ye ma me no a o si free care ni no a e ni ye kana se mo ha ye ntie kwai fa so be si ma ba ku bi we ye dwumachi no ba we dey check FM so ni e dey was a problem wa da je e dey nyamia se wo si e ka say wo de ni na we dwuma e ba me se wa da ma ba cho no me si o fa me ba ntuma o ti me si ewi a me si e ba fro ka na mo mako so ye se wo be boot ni na ka ye lo no e di be bo e to na ko bo kuntu o de bo to sa le sa pe ne no ye ko ye na we de ko share so na ni mo wo no ye lo mo ka na nipa do seneti eni pa do pa de me ka se mi hu ya na me bo da school for me ensa eni mo papa eni mi hu o na me hu nipa do anu mu tete so para ta na ye present na me be so driver be ni ma me ya peda driver no e de na ka ya me hu nipa do anu and Jesus school for ni pra hakra o mu pele o ma ni se no e chichicha the driver so ba ku collapse ono se seven hotel wono na me driver no wona ba sa no collapse na ya didn't to kai ma ya kono mutu kwa so na ni so play na no sa dan bo no kwa ni dina o you driver na no chim no e we ba ne die se me ka se mi hu ni pa na me boa na hu you mu pedestrian cross here bi o ma ye san kofo twem so ha ka me say e je adwuma say na che ma kura se u jira o pa se o mutu wa o mu be jina se twem la la o mu jina da yesa wa o de vem e twem ansa no o mo mo twem wa back man mu jina da because ne dia nya adwuma no se school wani ha mu ye ma school for me de no mu twem o te bia wo jina ho no na o sha o mu jina ma ne mfani no wa ye wa de na de akwa na twem e ma no ko abusia kwame ageni mboaten na no penya nsaposo okopiemu ewo kwada so beposo arehosem wasiye ya nkwadan miensa no myom papa teke animuo ya obi gina o ntino driver na gina baabi obi de ne car bubububu bebo muo ya sabre ya yekasa nkwadan na yede omakwa ya de sabia na ate se wotwamfonyini ne yesi ye nyina da ede amayin ene na ya gi na yakọ broni kromu eno ewo abrepo na enkra efi ho no mo eba ekiremu a sisi adehye no a ewo broni kromu adane ninjas ene ewuhia no na waboduku wakata na ni wisi ya enye se bia bibi ntia na emom eye enodowa ene wo bo no ho ba afri ho mafo ho kiremu a sisi ano sade enodowa tie agu kuro no mu ni awi wo mu num wo mu mogya no enya asem ketwa ebi mu kura gu ayaresa bia wo mu num mogya pa ntia ma ebi mu wo mani ase aye holy na yeti asem yi ene yesoma se kwame de ni mboaten enkoi na wo nkonkotie mu se eye no kure se de yate no sa ena etie pepepa na wa bre kopie mu ewo ho no manfo no ma wo broni kuro mu adetumpanfo nim se nimanim ya wo mu hwe no nya bibi emfa ho wo mu nima de kodie ntia no do wa no etu asete ewo ho no mo sa enne wo mu anu mo mogya no ama bi mu kura hyase ebu nketem afiri ho no mo a wo mu beba bi abo wo mu asese woni amanfo no mu bi e wo broni kuro mu abrepo ekasai mo ma yentie abrepo broni kuro na ahanum nyina Bantama constituency odawo ma wo ya hanum ye wo forest bi ho no ma forest bi a ekwa kopie adomanu ene kokoso ne other place won nse kokwa kopim abrepo ne na enkro ne to aso na esi emwa bi ye fe no se ndoboa wo se omo ya se ntonton but omo no me different omo ka hon ma nanana bonwu ase moja efi hon mo ba boni krom ne kese boni krom ile mo no de omo to ha tuaka amanya ye hu no enya asem keto ontumi mpie eni 1 minute a ebi nkaw nti ugya hon na ase kese match pass an woko eso tu na pimpim hon nti yese mo professor Odaboma mani forest info company info no enkasamaye na ida se ese edua bi na eso nti eso ana apai samwa no omse be 10-15 years ni na saa mo no bi ba ha no mo a omse for be bu you say ombe bull spray
ena asaba na this year de na enya asem ketwa meti ekura se ekwa akọ ya domenu ni saa do ato no ni na mo ni bi wo enya asem ketwa enim se enwumro enye tam bia no musisi wo mo enya asem ketwa nti wadaro ma wo tegefo enim de mutimi ye nana momo aye na jamoni fo le sunyefo mpanyefo no enkasa maye adehia no mu bia ewo abrepo broni kromu na wo mu de adesrade eto mpanyifo animu wo mu kiremu na ese de maame ne kae no forest bi e wo ho no ntu wo mu susu se moa no efrimu nene atiegu mu so esa na encha ye kura woko social media no esoa video bia na trend ye gene home na pa krachi bia ni din edi Ibrahim Mohammed dodo na friend commander Kanewu ene ye wone na mabefo ntentan ne so bobo mpanyimfo bi din ya chewu a ye be otuo ye be wo sekan ye be ye osei afi we ya bato ne de ye ne ndisifo nyade a ye be chele kura ene ensam de video ye de ato Facebook yisuei krachi wo ye ne hu bi bobo dini na eba ye no enrada ena ebeto dwa se eyadia ensem okeka ye ni nyina echi no ewura dampare ene aposifo mpanyimfo de beto dwa se wa obeboa me hu krachi ene omo so bebo gwa so papa ene no ane kan na ansemu a anko obi hu so wogina manweko na bi echi na so no anim asem ena akwakoyi neka eka ho ebi ema ensem no se de na ekokontino na ewo sakrachi no ye che no because ne nsem a okan ye no na emu owremo pa na ne yate ene se sambre ya yakasa de aposifo ensa kanu a se de emra ese ne fata wokurom ha no commander ye oda Facebook isu no aboni di se friend commander Kanewu no ye de ebe ye ntam ni kom no oba social media ne so na ensem ne ye be ye we ye be ku we ye wo we se kan be ye we no mumientie wo no ankasa na no masem ene ensem bia wo kan ya ene akwawie ni sei. That's the Kanewu revolution leader. Revolution for 2024. IGP Dampare afina matise kene Japan asam na okan afina maji kene Japan asam atum. See, you know the person killed JB Dankwa. Kene Japan say is the MP of the Republic of Ghana. Or say wouldn't do kum JB Dankwa. Dampare mi bisa se ne Tuesday the Yaw Asante region unim ana unim Kutu, the fake police Yaw Asante region. You know that? Hadikote, the interior minister, be careful. I'm warning you, strong warning. Also, now in Tokosia, you go bow yem to pine eku. This 2024 is all die be die. Ekufadu say all die be die for 2012. I, Commander Kanewu, I say this 2024 is all die be die. That party, be careful. I'm respecting you now. I'm never respecting you again. They try to fake recruit in the police service for the December 7th. There are people to come and shoot the innocent people. And yes, sir. That party, boom, say we IGP, Emma Omai Ghana, you are police service. Me, Atadena Ocean, me the mutual come out. That is my money. And me sika, me tax sika. Na me talk Atadena Chenin Pobanema Ocean. I will go to the fake people. When the interior minister Hadikote, mi do nyame wallahi tillahi wo yezo mun kasheka yebe kum live yani wo fie wa ala joho ye catch on so many steady na Ghana no you be papa there. I swear for my father dead body. NDC is the revolution party na you see a democracy na je buy but see no person obo chire there. This 2024 is all time die. IGP, be careful. Jamesa, ne boss masare, ye nim so we MP before, but we steady. This 2024, what will Jimmy Bia? Fire is coming to this country. I swear for Allah. If you like, come and arrest me.
I'm Commander Kanawu, the Revolution Party, NDC, not Bagawaya. I swear for Allah. 1 year steady. Hey, about 20 months, Commander Kanawu in Abusia. Nanu akwa yi ne kayi obra Facebook ne so e wa bro no atwen camera see nanimu toto ayampe ya wotutu ye ya sabre aposifo ache no ahwe ye kura afi abatro yi kura na akodi wosel asam ben kure na de obetu bi won se de bia eya meka se ye kwa koto aba endi politician bi achi endi amenyokuo bi achi adwoa na wano enkonko yi uka this time no nipa no kope position on fan ho me for ensem bi se ye o enta ne hye image o enti wo bekọ we no obeda no nsi akora mo adwa obeda ba no wonto na de oba betu woni vote sisi a na no kasa na ayi ne ka no age ne chedi ni na taade edi commander onkoi ya to akase no so ana ye kwa benya security court na kwabenya security court akwa asetena ahye se abranti e fene se Solomon Tete sa abranti yi wontumi enkonkoda nyanya ade na judge for prosecutors no enye nasemo ehwehwemo abranti yi eye obi a wadi mfie aduasa enson wo ye aviation operator yeka aviation dia se ja obia atiase na wo hwe awiamuhyan a ye etu ewo my Ghana ha no musi adwumako ba ko a ema wo mu efam wo no Blue Ocean Company Limited na Blue Ocean Company Limited na branch yetumi abomoden apanipa bi aka ne ho na wo matumi akwakọ wia fu ona edigu aluple mu no wo mu akwakọ wia na wo mu akọ wia ye no sika ni na esom 25,860 necessary akwakọ ton fam wo na kan sika no 250,860 Ghana cedis ena eguso ena watumi akwakọ wia woni aboafo no nkwa de sabre no a ne nkọ no nkwa ntumi entwe na nini na akokọ dead wa bra security man na wono ewo Blue Ocean Company wo mo premises wo ehun say Kia Bongo Truck bi registration number ya babe pake ewo yard ni mo eninti ba security ekọ hoko bisa say car no efiri hefa na enum no ena ohun say sa manfo bi ababe hye ho no mo kura no kura mpo woni mu a wo mo etwe form no ede ekro na gya wote mu a na so mo bo moden a edwane enhwehwemu mapa ekoso eno na babe to dwa say owura friend say Solomon Tete wono na abomodin abopa set any Enoch aka no ho a wo mo nso atumi akwakọ wia efam no set ni Enoch a wo mo bo aye no wo mo de wo mo adwane ma meka say de Solomon Tete na ede na kogina mo wo kwabenya circuit court we de kwadu bonno aha ena kase no etiefo yedi nyina esi ena se ekode am yesemfo yewra antwebosi akolabo ne naboafo na napia ena fe papilo enoba afia aboajoa Sunday ena gena wo nyina aboa ena kase ne yetumi ede ebaye enuanom ye no ena yebesom afihima ama afiye mene mami ajwa nyantatando na afiye kono memfa happy birthday we enko Emma Prisla, today is your birthday, Eradi in Shroud. Na wamwao, na wanishwadi hundia wobohom paye bia baby girl, Eradi enye Emma Prissy. Happy birthday to you. I love you so much. God bless your new age. Apomode mapadie, enoane hepa plus mixture. Apomode mapadie, enoane hepa plus mixture. Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mexano, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, A support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 mono, to malaria and asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quada when you feel to me come. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje dweden kra to yatum. Hey, opani. Mashusha wache. Se
perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontaboa kora de ejajai. Wonderful. Mr. Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo ene tire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne band combine so or nina bi. English nom and maths nom me say books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, any Naka, and so I'm approver into a batter pian koto be maneba. And na so we dear, so could be crab to me akotu akoton. How many students so? Na and ukradi what tape one so say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school so here one more at to phone call put to a station wa and crying down so mine. First up, and your mama baby ya tunto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria anasekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enye adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye onwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so ye Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. FDRG ejede nkra so ya. Abusia penyin. Abusia semi baby sauce na na bayi ni mfidie ba ne de bebo wase. Adwa ha ho Achilles Rentals impo na eba. Aha. Won obebo wo na aseye no ase no a wo mfidie mu dedede no. Wala. Na tie Achilles Rentals die krom had woni seso. Sa wo ya yie wedding aponto bia. Na wo hia sound system, live band, mattresses, canopies, nkonya, chillers. Me cha de krade a wo de wonsuo no nsa beguma anyo kwase buroni kapati etieti aso ibia obenya bia ma. Ebio sa wo topuna wo hye bibi sa dan na wa decorate mu ene air condition ni nkonya yi na etisim enti sensuo to awia bo momfa ho kra. Achilles niema ni nyina so ye foforo nko a kwase buroni nsa no na eba ni nsuo ne nsanso e. Oh, stretch the kra mame. Achilles sai wo nsa ice cubes ene nsuo a sa wo ye yie wo topuro bia na pese brand mawa me kire se wo de wo mfonini ene wa twere de be taratara ho a obaye ne saa pepepe hwehwe wa kira kwan wo boshan wo be central mox ho a atonsonso wo be hu won ba bia presby asoda no no pe bibia ni afre won 0503678913 Achilles Rentals baby a obenya ne papa F4 arentie. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe. Akusie ati quantum pon mo. Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi o. Yesu woha. Yanbisa Peter. Oteka Asem Beba Dabi woha. Wuko tie. Hefa piao. No so or the or gogo ye day. Minim what is there by was men gogo na men hwa de wo. And I mean, go ahead and Zune Pununi, you know, it means also pay me. On pay me, I can't tell me, say, go, we may go and you puno.
Your man master ko hwe pono. Ai, o ma me ko hwe. O send pono link ma o master so. Bacho me bisa master sama. Me question na me busa me mouse you know. Ono say what send the SSS miensa. E di amane so ngogro nko hwe de. Bacha SX miensa me am send man. Di enti na send man no. Me pacho di enti am send ma o ka kire me say me blefie. Me blefie no mbo me dog na me ka kire say. Onko me o de me bua. O se brafie no anya dey. No mbo me dog na me ka kire say onko gogo. O ma o dey. Dog na me say onko gogo. O se brafie no ma o dey. Dog ya dey. Asem Beba Dabi. Dog ya dey. Pacho ata me kuntum wo. Aya dey. Me kuntu ani have sex. Na nipa okuntu ho be there to me have sex ya mai. Ya maso pa so wanti. Master Samwa, me busa na sememfo anu ntum. Me say obi a wakuntu ho be there no atumi have sex ya mai. Bacho, se me kuntu wa no gina machi. Me kuntu o ma me ase maso me nine no gina machi na mka sure say onko gogo number XXX. Na edie na wo ho. Ana mka sure say do be hu bia. Na de sende no. Me na brana me mo dogi a dogi no. SSS hon metumi abo dogi. It's am ka sure say onko gogo no. O ta ko SS ho ho. Bacho say. O ta ko ho. Bacho dey. Na wo ye de na hu SS no. Baby ana me aduma no bi kire. Unim so unini mi apanyina twempana. Unim so omo nso ye anuanom. Nti dia ne kan wo say kose ne pe na ka kire me say wo me pese me ne wo da. No nso ti ase. Dia ne kan. Honamakono. Honamakono. Na wa anwini anko akire se sa honamakono no ebetumi am wanya asem. Medwene ko akire. Na dia ye de na akoye. Honamakono. Medwene ko akire pa. When akwara sign almost be say 8 years. What do you feel say? 34. Asem Beba Dabi. Akwara no ka kire o se sa bre na wo kofa no ka kire o so ogun fie say. Me kra na me ka kire ne say oyanda age. I me ka kire. Abusia mo tie bi. Dipe eye me ni ntem asem. Wa wo hunu nyansa ka kire akwara ne say oyanda age. Ena wa hunu nyansa nso aka kire obi so oyanda age no. Wa wo san ti ase kofa no sa akwara na ti ase nti. Na me ka say. Honamakono. Abusuafo amahyiamu me bunko to dwe e pabra kwasi ache so mfa me bone nche me nkwasi asem na madi wa hu so odi nkwasi asem aya na na etu wajimi ana wunyimi majimi pa ade awe na wajimi ana wunyimi majimi pa wo ya kwasi ana anya kwasi a me kwasi ampanyi pa utulege aya no munsio do munsio. Good afternoon. Krobea na mishira na mentu wonkwam ene dwumadi a wudi said de wusi ya ma Asante mali Ghana man. Krobea na mishira na memma wunyini nche Asem Beba Dabi wunyini nche na memma wasifo nyina nyini nche. Krobea mera ho na nyame yiwu ma ye se pepoye hwe program ye mu ye na wie efa abrante edie hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no bi busa se hwan na betima yesa hwan na betima yi bi etise ni nyina Krobea wai wo o papa wo ye ahomobro ni nyema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi betise kande hwan ni amene ukaze mimi nibio mira ho masu awie matini so awie na mene wo kasa nti de me ka kyerɛ nyame hyira wo nyame tu wonkwam enja yeda papa ya de wo ye na da wo bekasa wa bre no wa hwe asada no wa wie beba nse faso bi ama nti me siraw enkase ma breda koso ye nyame be hyiraw bitse obi biara wo studium ho nyame hyiraw wate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene sala papa kasafira nyaso. Bye bye. Ile Jatabibo Asem Beba Dabi.
Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem OTEC 102.9 FM. Oduman kuma nyame enase nkanfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no arofo ne adehye awia yi yebema yenho aha yebechiachia yenho na yama yenho nso akwaba aha eye OTEC 102.9 FM so ene nawia yi yene mu ahia yi enawia yi yehia se yeba besom na yede adesua ne ade kire dwumadie no ene ebesom dwumadi a yedie ise yehia yese yedesua de ebrekro na amu ne yede kire yenho nso ade no ntina awie yi a yehia yi nokre moma yense yenho se yeba besua de na yasan akire yenho nso ade na awie dwumadie ye live ewo Facebook ena YouTube ne so wadama oba Facebook so ana YouTube so na wo hwehwe OTEC 102.9 FM oba Facebook so ana YouTube so na wo hwehwe OTEC 102.9 FM awia ye streaming show no live ewo ho wadama o join ya eya share ye live streaming no eya share se won follow page no aya follow unlike ya like eno beboa o da biara da ye beba live say no ebebo won kaye na watumi ajoine na nsem hodoa ye deba no wonso watumi anya akwanya na watie bi na wahunu de ko ene de ba awie ye wo be love radio for Spain onomo abadem enawie ya onomo fa yin show no live ye wo GN radio ye wo Patmark radio ye wo Abawa FM ene ye wo Amansan radio nso Brainy radio ena Sahara radio onomo nyina nso wo UK man mu enawie UK fo amutie yen na mo hwe yen nyina ye mamu nyina echiachia mo nso ye wo Kings radio eno nso ni TV o Paris France Richmond mu ye wo ni TV nso ka ho bi Kings radio no ene ye wo Dachi Hima radio eno nso wo Denmark ene Rakus FM for wo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America mu a onu mu nyina bo ade mu abiebiem na dwumadie no etwagu mede de Krobea nana Yaw Asante ena wiai Krobea jata majimadwa apese makana nanie oji amanie ena wiai menum yenu ye hyiehia oba de akira me wiai ye hyiehia ya eja akra
umpom te say Nyankopon adom ho ye pa kra na so so adom krona odi bi adom yen ene wiei ye hia se ye ba besom na ene eye yawada bosome nkunu yi ne da etoso dumienu asuafo na ye hia se ya da biara da ye kasa asem wi e de kira dofo atiefo ne ade hye se ye dwumadi a ye die yi ye de sua de ya san de a kire ye ho so very good enti ene wiei saa ne ye beye no na na kwesi champion ho te sai papa adumo mi ogidie se Nyankopon adum nti bibia ekoso ode acheye very good ode acheye dwontuni bosi adumo Yesu na adumo ode acheye adum krona so de ye nam na edie beduru ba bi esese edu papa na wiei adofo nhya ne nsonso odifo kofi nkwantabisa ono nso ewa ha na awiei ye nyina na ye ka bom ni abesom team no aye ready jataba wa ha apostle wa ha abrewaba kofi twumasi wa ha saanso ena pious the fastest talker ono nso ewa ha ye nyina na ye ka bom wa wutie wonso ka ye ho bi ene ye nyina ye ba abesom na hyane nso awiei monsemo a mode abre yen ewo ye Facebook ene ye YouTube no ya ba bi a wodi free a wode ba faka ho udin no de beba na baabi a wodi free a wode ba no faka ho bi na yenkenkan wadwenkyere no na ye mo baabi a wodi free no enso mfama ho na nkyere se dwumadie ye ne nyina nso ena edie na na wiei oba de achia me akra papa no namompo ano akosi aja poma anyam na me na nampo ano na me hunu krata bi we dia wa hu krata bi ya de na papa hunu ye papa nam empo ano no ade okohu ye eye nkwadaa mienu ayo na nkwadaa mienu no kamea ye se epona no na wo onum gina no onum gina ho enam botaye binti nanso onum wajai sa botaye no ato nchen na atwede no onum obo weyi ne nsa pawu na weyi pawu na onum ntamu ate no onum kasa dia no baba ya no ntokwa no onum san dia bom papa ni mu se obi eni ha se mi jai ko na nkwadaa yi ko a de betwa so a ne se ba ko empra ba ko a ba ko bewu ana wonum nyina be ko abrewu tie ne etesa de a meko opanyini koi okoduru ho no otete nkwadaa ne ntem enu obusa won se adai edie na asie edie na de mo aba epuyia no edie na abenti a mo begina mpoa no mo anya baabi anko saha na mo beko efiri ba ko ano a oso opanyini ne bone so na ne bone so kura ene sei ye wo fie ene nyina ya fa adwen se ye ba beto dra ye nioma ye de ba ye ni me die nie ena menua insu die nie ni ye ba beduru ye no baabi a me de me dra no beto a eho na menim se me to me de no na menua insu fa nchen ya firi baabi ogina no no dimirika no de ono so de aba beto ho saa no de ye me entu ode to ha na me firi ha kwa ha no asa toa me ho papa mente de wo ye na se enu nti ene nam so a amadane akasakasa abewie ntokwayi osigina ho no abusa ofa we nso krache eye de asemwa wo to ne dura wa ha na me nso pese mbeto me de wo ho no mu bia ompese o me nso meto me de wo ho na mekokan ya wo obedi matem enam ninim yenu de aboso papa ni gina ho he nkwadaa ni di asem we pie free na no ne se epui eso epo no ye kakra ya empo samuka samu tumu drai a emu na mo nsa woni ye kopo so de net ya kese ne koto wonu mu yi na mo nso ba ma amanfo nso kosa kokonya bi na nya dra epo ne so baabi a obeto wo de atwene odoma nkoma ye wadom na so obechew bi a wonso wonsa be kan so ne wo de enti die ni ntokwai owura gina ha krache epo ne so wo pekura nante be si medu achi na ko gina no kwa
krache no we gina ha we tie papa no ono nso nante ya ko besi madunum enu ko gina ho papa ne ko de woko enyunu to mu a oba no na nkwadaa ni mienu aka bom wani mu aye sre enu obusa wonze krache ne ko sei oso opanyini senka ye ntio ene ye de ye ntokwa nka sabri nkia wuwu eba sa ebehe we ye nya ne kentema mensuma nya me kentema ye nyina ye kofie ni akoton epo no eso saa ne wiasete onua epo ne so epo no eso baabi a wo begina wo beto dorado so odoma nkoma chew bia onsa beka ewiase so bia wo betena wo bebo bra ma ye yie no wo betumi eya wadwen ene osuru nyankopon ne moa enkwanko tietia obi die so se mi tietia we die de so na me de aya me die yie eso ewiase de so gina obabi mo no nso nyina ne baabi obi anto ne dra so odoma nkoma chew bia onsa beka na de de ujuma Krobea simni obo akra me da ase ene nyame ase na ye nchia ye tiefuo nyina ami akra wasem a wo kan ensemfua mienu na me de eye nyina so nia edi nkan se ma wani nso nia wo na wo so gi wo hudi se wo so betumi abebi akra se wo hwe wo no mu mienu a baako de koto ha baabi a baako de koto ye na hwa no so pese wo de koto na wajai ho na ma no se wo ne fa ha na me nko baabi foforo okọ baabi a no ono da so eta no ekire se dia baako na odi baako na gine woni gidie se baabi a wono begina ne de obenya bi na emom de ne yonko ne begina ne nko na odu se ehọ no na nam wo saa ne wiase nipa bebre ekọ onyine hu ni se obetima ye bibi eje se de obi aye na obi ye bie ene ono so ye bie efisa akọ eje se baabi wo de drawa ne ba akọ obi de ba akọto no onzi wo yi baako na onzo agya baabi ono onzo de akọto obi se onim se ho nko na pono nam go saa ne wiase etie o nipa bebre wo ho aje se de obi aye na obi ye bie me da bia me kan se me MC ameme ye no ana achia me ya na me di no enye de obi ye na me ye bi de be ya ma program na ye na me ye enti de obi aye se wasoma si de me koye wan wo ye ni se no me mfa sa anya adwuma me so me ye bi no obi so ahunu se de me so me ye no so ye enti se nka akwa ba ko no gina ba bia wo gina no ananka wono so to ye na nka no so hunu se wo yi bia e bia nka ne yonko no kra so ebeba na so no wagidi se ba bia ne yonko no ono na ono nko ana hye teka o kire bu no aye hwe enti na odi wono mu akire akura ewiase aye wei eduru ba bia wan kasa so di wo ho so se me so metimi aye biribi ukọ Krobi so Krobi wo ho ye fre na hanso abakwase mo kire se na ya apere wa asase bi a ye di si dan ho ogosi dan wa ha ye si sei ene wote ne ho no kọbọ akura e wo na afuom ene wo bọ na akura ne no se saha na mo prepare a ba bia ma ba enzo ahanso ene kuro na akekere akoto ba bia namba pa ne kọbọ na akura na wonya na somdwe no ama se hwa ba ye bro no a ye fre ne se ahanso eduru ba bia wonsu gina na wonsu ye biribi pre wa hanso na wonsu so nye din a wonsu din ma beda so eze papa no ni din da kuro ne so be bro no ne so be pem ena usi kromo na busa se me kwa hanso ya obia de obekọ eye papa no kokodura wonya ye se odi kuro no na mo pere wo mu a mo mfa kuro no me kwatena mafu na ha so ba be bomi ana ba be pami a be pami me hwe enene abeto duru ba bia wonsu ye bibi sa meda se eto de bia nya wa hanso na se hodon so onom beba ye hwehwe men try so be you be photocopy o yesa de bia ye mu nipa ni din a ye modin de wo ni mu ye no yere wo ho ye men you be photocopy wa wo de no ye yere wo ho put in efforts men ye Krobea mi photocopy de mi minimi ye no ntumi nye adwen da mi trim nya bi na da trim de da wonsu trim nya bi na dam trim enti de onimu ye no eno na yere ho ye perfect what you know nyo obi de na wo kwa akofa ye ni ye de ye ene mi nua ba hati maame ya wo United States of America wa join ni show no osena na ya Krobea Asante ena wiei onu abedwafo nyina misire nyankopon hira se enkoso ankamo na entutu manamo ensunsi ena wiei aba ahoma ne so ya me nso me hwewo
na mensumi tio achibonka Yusuf Islam o Bahrain osena na ya Krobea Asante ene nso eye da foforo ene eye yawada yesre Allah ni nhyira ene na ho bambo se enkan sewa Adelia ene was good afternoon na Krobea awia mi nso mawuram na ene wiei eye adesua ne adekere ene wiei yenso ye ba besua de na ya kyerɛ yɛn ho yɛn nso adeɛ ogigigi ɔno nso aba ɔwɔ 369 ɛwɔ Ghana ha ɛno ɔsɛ akra Krobea awia me nso ma join no na Nyankopɔn hyira na ɔmmɔ ho ban awia yi mewɔ aketesia bi ɛwɔ m'anim ha na yɛne awura yi ɛbɛbɔ nkɔmmɔ na botaye ntia awia yi owa ha no wa ma yehu na yehu ne yemoa yenso yebetumi de aboa no awura abra wanim ade we na ya target akwaba yeja eya bie wa no why na me maso asi wanka saden amente wonka eyesa anso a yentumi moa wo good ye fra o se mawura ajewa Faustina bachai obaje wa ufri he na bai enkawe ehwa na ufri ana wote hope mete hope ufri do ma abo ufri do ma he abo oye do mani do ma he ne mehwe so nse do mani ti Asante mem nya ha no ye adwuma a wo bo ne bra enioma bi o ho no mo a me ya na ha me onso ufri do ma wa ba Asante mem ufri bono aba Asante ebe bobra saa na obi nso firi Asante ekobono ya wono nso bobra saa na wi asete Krobea onim se na awade bi baso ababa wa bi ni abranti bi hyehye wo se mpratwe ko beware enam saa nsemu yinti bibia si awade no mama wa nyame amba fi awade ni ntimi maso wa hye saa de na enra ababa no ye no ababa no freme o freme ne bra careful na emwa ye be fan sa agro social media enya agro traba enya agro ade ehu no enya agro because abrantia ne say od nechi obia no ababa wa ne ka say ofi obokro di ofiri so pe na obia say obia enam die sisinti yeah enya agro ejewa Faustina ete nkawe ofiri doma ena owo yenim hai oba pa awie wasemo a wode baaye no biewa no nyabotre na kyerɛkyerɛ me mu na mentie deɛ na de wa ma anim ha mawura pacho me daase me chia wo ne wa be dafo nyina me pacho abranti amenene ewo ho meka ne saa firi se SS term na menene ne ko school ono ye senior na me ye junior enti no yewo school ma na obeka hye me se wo peme bra na mo SS no SS secondary school ewe he ewo sampa eno obeka kire wo se opewo me pa chan SS pe to aso enti na ho no me ka hye ne se menti ase na wonya abotre na afa na me aba form 1 enti no ontwen enti e de saa de agoragoro saa enti emra me meti ase ma na akakakra mo no wawie school no no form 3 akakra ma na wie e na wo nso da so form 1 ho ono wo form 2 me mekoto so wo form 2 mekoto so wo form 2 e na me mekọ form 1 enti mekọ form 1 no form 4 fo ne twiro wie koye enti omo na ebe ye senior form 2 enti emu ho no mo no e na obaka hye me se wo peme e na maka hye so onya abotre enti edidima agoragoro ma enti emra me de ma adwen ma no oti ase ma no chobos to chobos oti ase bia na ma oti ase wo ho we die kuse o kasa nyagro mani abre jase de bia na ma oti ase se mu nyina mo secondary school sa tab no bia na ma oti ase me ti ase so because say meni na wo school no so peme enti sa dia da chi bi ebetimi aware secondary school ni na wo dwena aware ho to aso enti uti ase na ye dai me ti ase na o ka ase yempie na me si da bi
na mo wo boarding your boarding house and wo see yempie na me see there bi nti saa de say be pie dia mumpie nkwaye dai wo kope wawew o ka se mumpie nkwaye dai I don't know mon kodu num bi enti no mfa cho there bi to aso enti me ka see there bi na ye twere exam se ye be ma kwan enche enti ye kofia good enti emu honom no ene ye ma kwan enti ye ma kwan a me kwan wa enti ya me da school mu honom ade chia na me ko enti ye ma kwan no no say o wo de se ne de ya ma kwan ye free ye betimi ayeden apie eno ye pie ene de meti ase ne ye pie because ya ma kwan mo pie ko hen ye pie kwa abonten ko nante keke ai ni ye san ba do mo tire ne be dai ena ye koye nti ye koye no anche ena onu wie school no koye na enu anu no obedu fie no anche na me phone say ye nti ma me lost on contact me ni number bi nti na nsen last year 2023 June mu honum say 20th mu ho ena obenya me number na me si next na wonya me number wo infa ena so nya no ata manko elen ho na je so frɛ wo phone so ena wubuza an say next na wonya me number wo infa ena o so onya free hin ata manko elen o ye me mate okay ena me si okay mate na wo ko share ena o say oko Canada ho no kotoa ni school so why na e ka say kire wo Ernest Asare and your friend Ernest Asare basha also oko hin oko Canada mumu wie ye no nso wie no oko Canada ho no oko yes ho no oko ye ni nursing no okay to us enti na me say okay fine na wo ba ya che na o si there bi wo ba ya nche aka akra na onya 1 year de na me say okay fine enti komodi de mu na no si wo ma hwehwe wa che papa na me say sa na o si an o pa bisa a Japan na a Japan mi bisa na o si wo hu wo sunwan da enti no maka hye no kra me sin ka me ma no lolo fe amana kwhwehwe Ernest na ekan eso aboga obema akwhwehwe enti obema obi lorry fe amana be hwehwe e wo sunwan opew okay na me so okay ene se wanya me number no nti se dien ya no so ene wa ba se obe ware me okay na me se awale ndie se die tobo na ye hwe kakra o ka kire nso onto ne bo adenti obi free Canada aba ice wo ne ho na ma twempna wo school mu dada na ma be hia o so onto ne bo die enti na aka so onto ne bo die enti pataku die ni bia wo bibi enti ana enye bibi enti to aso enti emu onu mana edidi eyenkomo se no onto no bunti na eyenkomo didi ni yedi nti o frechia me so me frechia no sa nti September ena obaka hye me se ya transfer na free Cape Coast o free Cape Coast eba Blemaya Sukuma nti no edan na obehan no ni sika na enso ada o so free Canada baaye no ni sika wo bank o free Canada baaye no obeye di adwuma nurse na no obeye nurse adwuma watumi afri Ghana akokọ nursing school wo Canada esa de aba Ghana ami apostu no ko Cape Coast no Cape Coast ena o se ya transfer na eba Blemaya Sukuma to aso enti ni sika no enso na fiewura no so ha na adwen o ye adwuma so fiewura ne frefre ni saa enti se mi wo sika wo ha me ma ni bi na me so miniska wo ho Canadian burger na e ka say o to aso na me so miniska wo ho na nka sika na ye sen na wohia ena o se 1008 ena o de be ma fiewura no na me so mi se si ade miniska wo me ho ofie ha no say oh miss lo me pa na me se fra wo papa no so wa fra ne papa so niska na me so okay by me wo ska kakra wo bank de enti no so wo de be ma me nko ade a me de be ma wo na aka sa akire Ernest Asare so wo ska kakra wo bank okay no say me de be ma me ndi wo sika
na me see you mate and me transfer scan no e ba me phone so na me koyi na me de send fiewura nti me di fiewura ne number na me send ma fiewura no and o ka che me say wate na ne nsa kan scan nti o ma me message and am transfer message ni ma Ernest man we away say me di scan ma fiewura no nti e ba why na di fiewura ne number ma o Ernest Asare on na ka kire o say sa number we ye mi fiewura number o friend so ni fiewura no kasae ma na gitum na wo ye sure say wo ye fiewura nso ampa me pa chan wo hu fiewura ne da me hu ne da enti wunnim say wo ye fiewura na so ye fiewura enti Ernest Asare ne de sa number ne ma o say we na ye fiewura no e na send this kan ma no to aso ti me de ma ni wie ye no ba na ejo me de ma ni wie ye no no da ma se say o da ase na oye adwuma owie a ye be kasa na me see you mate nti yeguso kasa ewoma no wasan akase se ba sa no me diskan ma na che se wanya kwan wo me ho che wo se mitimu nyeden ma adwen mu ha nti no kan me de be ma ai ne hu se wa adwen mu oha me ma adwen kire se Ernest ne hu se sika na me de ma no ma ne de ma fiewura no wa hu se kwan wo me ho o kan me de be ma no mitimu nyeden nti me de be ma no okay nti wo ma wo se ma me sei bi wo ha se ma me 2 million send 1 million send 50 cedis sa na nti o kan na me de ama no Canada burger o to be from G50 cedi nyina na me se Ernest sika no e konanim nti me slow te so jaije na o ga cha me se se me am account mu na me di agu ye dan a me de be ma why na kan sa Ernest Asare oso o ye dey odi agu na account odi agu ono na account enti ye dan a o di scan be ma me to aso na me see you mate enti October nim na me say ene sa adia say sa wo se wo ba ne se wo be ware se mate ase enti sa adia ye nko na nko hu mabusua na ye nko na ye mfa me fa wo nko chia ene o see you wate enti ye hihye date no ya hihye date na ma date na kosi se ye bedi bronya ene ye beko ena me see you mate enti o ye say ono ni leave no obeji no 20th mu honum enti sa adia me medikan e wo sunwan agya no ti me medi kan wo sunwan agya no a me twen ni say obeba sunwan na yakọ me papa mu ho wodoma a maka che me papa ne me maame mu nyina awie se be ma wo obe ware no o de dey be chia me pa chan okay enti me kan wie ya me medi kan wo sunwan no 24th my friend no o se oba o de oba sa 25th no bae obedru ye no wamba me ho e no say oni ni nua omukọ jam e wo baabi omukọ de omukọ jam wo baabi omukọ de jam obi omubo jam emoso okay enti no e wo do ma ahwa e wo sunyan chila enti omukọ aba na omukọ ba e no beba me nchen e wo Wednesday market e wo penkwa aside na uhu se wa ba mpa me ma hunu but ono se wabedu sunwan ono ne ka kire wo se wabedu sunwan baro de wa mfa wani ahu no to aso enti no omo kwachila na aba omo ba na obeba me honum ewo penkwa ase honum na msu yo mate enti mantene nka biem na me de medai ti medai ade chi anopa na ni nua efrem say Ernest Asare na de ne number amano say on frame or the wo number amani nua say on frame nka che me say wanya accident why day wanya accident wanya accident ewe he ewe chila ho no mo koye no omo komoso no omo akonya accident wo moso ni mu to aso enti no mo de no ko hospital ala me see you mate na ombe yi na wie nti omu yi na obeba fie na mesi yo asoa enti omu yi no na oka kire me se omu yi no waba fie na mesi okay ene esa ade a kire me na membra honum na estate won minim honum na me bedura wo fie ni sei na me hu enti ka kire wunua ne se wo na so ntimi na ante de ka kire wunua na o megina kwan ne ho
entwe me na me mbra me frɛ no wa amfa me call o frɛ Ernest ne number me frɛ ne number sa wa amfa oh nti anwumre be 8 mo no frɛ me na o se na wada aduro no mo de ma no na wada nti wa hu na me so na me se me ba wo ho no but wa amfa sese nso ade asa nti ene sa ade yenya na anopa meba abehwe o se ahomachi me papa e de mbekọ blemanya sukuma o se o beba ho no mo anopa abehwe no obi a wanya accident no o se ahomachi ne papa de ne bekọ he blemanya sukuma nti me ba me meto no nti me njai na me si yo mate abra wo de ne kwọchia wa wofo do wa free kumasi akwa akoduru sunyan no ono nso aba wo so wa benya accident o afedie wa ma okura wa no o se ye ne ko breman asukuma ho no mbetwiti ni ye okay enti saade a ene na ba se me nso me yeden me san ba kumase na me beto a madwuma so ma huni biem neska no so wajijia ama na aba no say 5,940 cedis 5,940 cedis 5,940 cedis now ye there na u calculate nya say na wo try na bachai na wo tro bachai who discard na ma no bia na wo tro I have seen na me ntro ebrebe na wo sha ase troy enti 50 cedis ni nyina na ade ma na wo twro ene de na me ntwro but scan na abo ano wo me phone so na wo voda sim ba ko so eye 1,500 na no e wo so okay enti no ogigi man no saye no ana me ka sisa scan ni se scan wo me phone so nyina asa okay ana enti me ka sisa ade wugusu san GB mu de a ns metro eno o se tro no se me ntwro ena o tro ye enti wo o ka se ns metro eno no se tro ni nyina nso na wo de sende very good eno abenya 5,940 cedis okay enti eno achi nyina no eguso sende enti abo anu awie no ena me ka chen se abo anu me nso se me hia sika no sa sika na ewo me Vodafone no so no e obi sika nipa ne so oje okọ han dan nti fama me na me fama no e na osi yo wate ode be mame ne wa she date ne so a eduru ho no ma hwem obefre na ns fa me call befrem ti fem be 20 minutes call fa call no later no abesend message aka che o se no wa ye busy eno anu no on fi ubiem na me so Ernest sika no maka sha o se nya me de se nipa no so okọ han dan enti okọ han dan se me kokọ 4,500 no wo he fa na me de ama no nti se o pese mia na me ntwi asa aka no na se mi twi a me sika ni nyina se boma o de be ma me da ben o so o me de be ma nti ya no asen a she date o she date na date ne so a mayi mani se bia ebeba emma na ma frɛ no wo be frɛ na onfa da wo be fa nso a wo se a wo sika mindi me de be ma na wakasa maye busy me wa adwuma na wakate me wo be frɛ na onfa enti me hu se ekosa na me start gi ne papa number e wo ni nua ne ho se ni nua de nim ne ekɔ enti no me ka se onfa ma me na me gi ne papa number wo ni nua ne ho na me frɛ ne papa na me ne to ne papa nanim se me ye Ernest ne friend na oka kye me se obeware me na oka so obeware me no onya mfa me maaye de ye hihye date o de wa kyerɛkyerɛ mti wagye usika ne papa ka de ne papa se obi a oso de me kɔ kyerɛ abusia onya mfa me nkɔye na oka se me ma ne sika na me de ama no asoa nti papa ne ka asa no anya me de na me si okay papa wa ka mate na oka ase ne one ne be kasa na me si yo ne ka te kɔ no ti ka te kɔ no ma nti hwi biem nti be 1 month na me san frɛ papa ne say se de mahu say Ernest or da me on first can mame because me kan wa shedit on fa mame and also or de be ma e ya frɛ no me nso me frɛ no
Inti da me kan ya se ni 3 days na next na ankasa frame me. O frame me a wo se fa wo number ye den me bank number no. Me fan send no. No be kwa koye. O de koto me bank account no mama. Nti me send sa number ne ma no. Na so o send no mobile money so a on betse. O motin so a me sika ba no me nya. No no so wo nya bi mfa nto so. A on betse. Na me send number ne ma no. Me send number ne ma no date na so. Monday duru ya hwem sika number. Wo frɛ na onfa. Nti bedru sabri wo de usika ama wo. Bedru sabri onfa sika ne mpa. Nti wa ba sɛ yenye dɛn na emboa. Me pa cho me ba sɛ mo mboa me na me nche me sika no. Asɛm ni nyina. Me pa chan. Enti kwadu bom sɛ ɔbɔ ade na ɛbɔ kwadu a de di kan ɔde awade adaadaa wo. Wɔde daadaa wo no ɛyɛ wo nso de ɛma udi sika ɛsɛnde no. Ɔso obetua. Pa chan. Ti waje usika nso ade. Pa chan. Sika no se ɛyɛ sɛ 5,940 cedis. Waje. Pa chan. Waka so obeware wonti na ma wunya asaro hyimu ne se wo bisa usika ade be ma na na. Me pa chan. O pa ware pa. Mewura o pa ware pa. O kasa me ho. Afidie so ne awei. Ahai metumi amo mayi bibi afiri wanim. Buruchirefo ohwe, Ghana fo ohwe, businessmen, traders, farmers, minyonkonom sancho for crowd enka me ye answer. Me yi me ho afirim. Me ye CV answer. Ye nyina ye hwe enti come free nakasa. Wani abria ware pa. Yes, mania bla wale ne so I say madru mi mpan fie so a ese me ware. When you say me 28 years. What will say? Pacho me woda. Krachi ne wompre di kan a woni ne twen ya na ana watwem penada. Ma twem penada. Watwem penada. Pacho. Wonya wo hwew. Pacho David. Wonya wanwew. Pacho David. Ise sunwan ho no de nko bae anko wanwe ya de baby anko bewew. Oh, and yeah, cancer. Sanka or buying quam padia, ye baby uncle burial. Now, who did this as you or buy? Okay, so ne kwachi awa for na making you. Who did this or buy? Me, sure. On your show. Dear name on your show. This is a sin, ma who send your yin and dada. Nada. Because the bassa and me fa, I think I'm a fight, a bisa. Ne namfofo na ne wo school mu no Ubusai almost say sa no tie me mo wo school mu nyina odaada omo sa wakọ Canada na mpa Canada no wankọ onko Canada nti die nti no ka kire so wakọ Canada ba se ba de mo pe bogus minim onya sure se no no de daada wo no o te so wakọ Canada ba no wanka wow wanka sa David wanka sa Pache David onya sure se boga no de daada wo. Okay, boga ni aware. A boga, B aware. The no de dada choose back. Aware. Very good. When you plain. Good. Enti Ernest Asare edi aware dada jewa Faustina. Wajeje noa jia kodru 5,940. Abaya ne so wajena de. Nana Esbel mehu wa join osana na ya Krobea Asante. Awiei mayema wa ha na yenchiachia wo yem wa ha pa wate opk nie kwabena poku o say good afternoon my brother kwabena na ho te say mahu se enawie won so aba live ne so yankopon kan ho onhyira wo na ontoto onso wanamo wontutu na onfa ensi awiei Gloria a very good afternoon to you mahu se onso owosubi yankopon enhyira wonso Eureya semui enie. Na besi sabre ya ye kase ne papa no enka ho hwe. Ne papa no kan oso de bema. Oso de bema. Na jaima ne nkai. Acha de. Adentia. Bisi ma wuse kwase abo no bebu me. Kwase abo. Enko ware wa nka abeje. Meje.
ana wode aware adada unti na amu ani abre so obeje wade pacho de bi nyane sa nyane sa sesi a Ernest no we o Bremaya Sukuma Bremaya Sikuma pacho ai Central region hoye Central Bremaya Sikuma elsa odoben bra kwa ana nyesa line no wako Bremaya Sikuma hoda pacho ai wako hoda pacho ai okoye dey me na me kwahwe baby ote wako hwe baby ote gina eni aware o oh ja ware Dabi o ko di say wo ho me ko Saturday ale Sunday na mbai o die ai enti wo ko sa die na udi skama ne han ye ni mu pachai ti wadam dako pachai eni ejai man nke Dabi pacho Dabi o ko ye no sa bre na wani aba ho so se wo ji usika Dabi o be ko ho eni wo ye wadwen se odne kwa akochia wa wo fo wusunyan no de hin ne din kan si na wodi kan ajiska no o be ko Bremaya Sikuma ho eni sa wo be ka kire nsa wo de ne kochia wa wo fo wusunyan de hin ne din kan si me ko ho no mansa wo din kan ko Bremaya Sikuma ho hey ban se ya mudisie yen ye baby e be frɛ no e be pia ma ye hunu na na gruma hini bi no oso wo nwi me da papa no se we me na ko hotel ma we na no be ka sabe me nwi ne da e bi na wura yiye wa firi kuma se akọ Bremaya Sikuma same kwa akọhwe ba bi akra chene te na wasan ba be ka kire me se u betutu anoma ho de abekire panyini za anoma be ni sa na apesa oka no die nti no anwe me ga che ne say say no kure so be wale me dia eni o me ye wale nwie eno say ma minyi free meeting say on ware me na ye den obe wale na me si de bi say no kure nko ade a eni o me ye wale say ye wale wie dia e wo ho afebo enti wote ase mpacha tie fo mutie madama we de enye me na me be kira kwada nyame mo ana mutie ti mo ana mo fa mu adwen enti wo kan sa no e na wote ase mpacha wote ase okay ono nso ye domani ono ofiri sunyan okay oba de mama semisa kwanya mienu ewa asem we ho arofo me mama bedwafo ni semisa kwanya mienu ewo sa asem we ho sebe ensem ni bi wo ho a ha na sa asem we maka wa afidie yi so e de akere mema oni oba etwe mpana ni sika ye ni enka ne na bi no mo se ye tafre ho ye ntafre ho emfa atechere makora anko ho ye ni masesa no se wo kokko dipe wanya asem ebinie oba ye ne twempena sika ye ndi mentafre ho ye ni na abenya asem ababa wani busa 5000 ni free scratch ne ho ena scratch ne ye owo ho a one Friday ebomu ma no ena o Sunday 7000 edema again no o say ani please I've sent you 7000 so check no ba na ye confirm na ni age o say but please what about the 5000 I asked Mama who said he had the energy no ebini oba de 2 busa Era ofiri akwantu mba ene nyina hu no mpredo do say o se se ofiri akwantu mu no ba ko pe ene ne ho na me call Bremaya Sukuma o ko ya wura ne demo na wo hwe ho no na o se obi a wakọ boga akoye nurse na yaba hu ni say Dabi di entina Dabi
I say me bisano dia wodi wani hu ye dia ntina dem wa wura be ma dem obi a wakọbọ akoye ne course wo outside na wa ba no start adwuma wo Ghana na wa wura ne dem hu a hu na enie me be kasa enti so se da bi dia dia ntina ye da bi fi se mi wura dem ho no no na ne bed no e da form ena ne niam no so sisi form ho ti me bisano say afi no oba dan ni mu na kepos no won na dan no wo mu no ni AC ni ne ma ewo mu nyina de wan fa ndi na chi amba Asem Beba Dabi ta no kan abra na say e ya abra wa hya se de oma okay afi wo hwɛ ne body no ne dressing ne sani a wote no so a ɛno so kasa kyerɛ wo say ye no kre so akɔ outside akɔye ne course waba na oba de body nso akra wo behunu ice wo ho aye hunu body enti me meti we me kwabru kyire ba amesa obesesa oh yeah sure say wo ho ofeda da ba kakra ba be ka obo mimi mo bia wo hu ne kura wo ngasa bia wo akra de wa ko school yo wo no wa amre o we nya so okobere yo wo wie SS ya ene onya akwan wo outside ene okoko school outside ndi say nipa no eniema bebre na be kire say ampa wo de ya Dr. Tachi ba ya ahwe no ye ne Dr. Tachi so ono saa na ye ene okwa ene wonde wo say onya adwuma wa abruchiri oba be boa Ghana ene tesi a waba de won se ne kasa ne bi a kire say ampa on se ye de ne kasa ye de ne ye kokwa ati so le jidu wo enti me koba mesesa obesisa akra obesisa oh wow obesisa ahofe me ho be ye fe mo wa hwe adwene nyina akra be yira adwene no be ko asa ya branti ama otime ne enkwala na o da bia da oh pa yobo okay afeyi enti eno so e hu ni sei pacho bi de mi hu ni sa bi hu de no okay afi ne ye no kure se wo ye nursing adwuma na adwuma be na wo ye no wo ye nursing adwuma ya wo hwa wo ye nursing adwuma ampa enti wo gidi se obi wo ye nursing adwuma pa na ho betimi a kire na akopem se 1080 o de so ne dan so aban ampe dan ama no wo enya nurse 4 dan antenam 1008 obefre ne papa wo de ne kwa abruchiri kotua school fees ma ni sun ade wo ho na 1008 wo no obefre o se Sunday sa 1008 ma no ansa na ni fie wura ja ne hawo ne minim na adwen na o de yesa wo na me bisa wo susu se ana odwen se ebetime sisa 1008 o nurse ni a ono kwa de ne nurse ne kwa de okusua ne wa abruchiri o mo sa ne so wo mo osoro ene oba Ghana abaye adwuma nya se oba ye wonya adwuma nya ye o wenye wa ye adwuma ne papa wo de ne kwa outside ko tuatua ne fees ni nyina wo 1008 o de so ne dance wo wona offer o se send man mini anu ye biasa uni anu ye biasa ebra akọ no ho osunya ne sika no dodo se na akodi ne ho okọ ne ho wo ayo odobe ayo asibuma brema ha na usika se na akodi ne ho sa time no makase 3000 uko hu we ni nyina chi osan bisa usika e ma osan sende ma no pachai eno so kan ne sei ready e wako hu die se so dan wako hu te boga waba ne matres e da form ne matres da form na ne niam ejisi nchen aha ni nyina chi no osan fro den o kan ya ansa na osan jisika no foforo no ebi ha o say oniska wo honum intime sende niska sana ya oka oniska wo ho sesei kire mu ye ebi o say nisika e wo no hu sha ska o de beta agiani sedenti ebi e commod o say commodity e o say commodity miniska inti sende miska na menta agiani me de be ma obia wo ye nurse ni pa we ye be kan professional nurse wo because on de wo ye yifo ni bia ena de odi to aduane adi gove 20 series at the 50 so 50 series nyina wo send ni bi enti we nyina adwen bi ama utrim se akoa ya wo so wo ye boga ya wo ye yi nyina bibi ewom ma adwen bibi ani bia nkasa ankyere wo sa ma adwen bibi asa aware na sisi na so wawie eye orifo nkwanta bisa wo bibi pese obusa ewura ya mamo akonya mienu na de onso wo pese obusa no busa no menko odifo da she bruna na Krobea ewura enyam bia wo de wani krutua wisi adi akira hwehwe mahu se wo ye nurse adwuma ampa
ana wo kosra no ugya ne kwan ma ne kwa adwuma ana wa ye nhwehwe mahu so ye nurse ni trodo pe wo nkoma wudie ni abrante ne ye ne kwan ode wafa so yi wa ye nhwehwe mu fikofiko ana wani edi akire so wo ye nurse ni ampapa me ko ho ne de adwuma mu ho de ma nko ho no mu but me bisa ne friend ni bi no omo say ye adwuma ewei blema ya sukuma ho apart from abusua o papa wo born amane no wa bobusua ni fufuro bi amane ba che de bi oni ni nwia ne pe ne papa ne ni nwia no be ma ne pe na ba wa ba say otek fm Asem Beba Dabi abusua ko mu a enje usika ma brante na nkasa wadan ne ka o usika no ho madan ne ka pa en wo kan say kire wo o she date mama say ene me de be ma busum yesu a me de be ma busum ne be sun o be frɛ na onfa date be ni twato wo hye wa onfa usika ma last date or share June or say June month and end there you wura me mu a o de be ma me ene na wa anfa ma May April May June into o see every May eko June no de be ma you read June more de be ma June end ye wa anfa ma May no so say May ne so a aha May ba ansa na June aba enti May so de be ma wa anfa ma ene eko June nso so ya wa anfa ma July nso wa anfa ma o kan o si month ye wura me so a de be ma month ye so a me ye de me pay ma me a me de be ma o kan sa so eduru ho a on fa ma me Nana Krobea onye ntum se penkoma wodi o you okay question o okay o ana wo bi mpese obisa esi de eye question eduru adwenkyere beto aso mate eburu na Krobea okay busado na mentio me ofa se wadaroma ansana obehu papa nesi na wankasa wo be ma bia woni ne ho dada ansana hu o papa yi wasere say bi obi wo da kwa dada na we de na ware yesem bai okay ofa se no kurem o de siriwi ya no yi ano aha minisa asere time ne so enti ya no ma ya no pachai wadaroma sa de na wo dada no uhunu ma papa nurse no because they are resem so atu u jai wo no ekodi we yachi anase na no mienu nyina wo ho o ye ono ne den ni etie ne say ono no na say me frɛ na no so onfa ono tam ono so pe e na ofrɛ me nti na ye say ye wo ho ase ye ni ho nti we be ka waresem no na odoge dada no nyesa sanete okay papa dem here no aye okay amen adofoni adehye mo adama mo de mo asotie mo de mo ani so sem na mu hunu de eko ene de eba wiase emu adada sebe edoso kanokre no fa kire nipa ha memeti we mini o if I don't have me twan tro nkyerɛw sake of say me ye Nana Krobea nti ene ye dai me ye Nana Krobea nti ene ye dai memfa amemremfi emmene de mintumi ana dabi menye mini that's it me metete me ho emfa me hu magina soro na menya promises akese na akina bi manimu abeguase o dabi menye enti minia meka nokore no de akere se wura minni na menya ho me wo o makwa haba minni enipa somasi mi wo wei nanso akina hwe na afi de be sanda enipa no o ma mi sei ebi na adidi mu aba be wie sei o eyare hosem ga ni so what Troy na de otro na we okrata na o Troy na we na ubode tika ho okay etiefo de o Troy ye ne wa ha na mprempren ya me ne wo ka say Dr. Eben Wababedu Hepa Plus doctor Wababedu
na waba bedu die na madama mesre mu ani die na mene no akasa na me ba entroye na wotroye ni nyina wo manim ha watro ni nyina kama atro oi 5940 nenso pepepe date ni nyina sha no na wonim se tete sidi nyina wom tete Ghana ni nyina bi wom eno no de ye credit ya na data na sa o de Sunday ni ska ankasa se o ka se commodin na o peska na ta ejeni dia na e wo me phone so na ma send. Okay. Dr. Eben, CEO, Ebenage Herbal, Hepa Plus, Pavi, and Plasmos. Dr. Hepa Plus, I said, ne mehunu changes in the ensue boss. Yes. Oma means yache. In fact, no kre, topa ye no, enanan say manoma. Yeah. Enti mehunsuo no se changes abem. Yes. But ansana mema okra wa kyerɛkyerɛ ne ɔma bi ani so no. La dabe ne yɛde amponya ase fo ne ba ha no. Na yɛ Tuesday na Thursday. Na yɛ Thursday. Da ne yɛ chebi. Meboa. Ema ya mienu bi. Ubehia a ɔmo wa ha. No ba akote ha. Fia kokɔ no. Aha. Na ɔno na ɔkwawo yɛ ekoye no preaching no nya asisi yare. Yeah. Na boy ni mfi no. Osiska eba umfi no ema dano ya ma no Hepa Plus Pavi Plasmos no miensa ni nyina bi yeah omo ba ha abaya ne ba ye no ode mpaboa na kwa achima ose onunum nro no yawo a na wote ewo ni sisi mu no sisi ye ya ye kase ekofom kra wow na topa ye no okọ ye no ena ne papa yi miensa ni nyina bi nom to aso 2 days men fan say ene we yi Hepa Plus Pavi Plasmos onom ni the whole day wa anum bio ena akina wasan yi Hepa Plus Pavi Plasmos ene wanom ene oso wo beton dodo akọ wow papa no wow akra edro ne de nyankopon nam so adanse bebre woni a na epa wo woni a na sebi won yefunu aye kese srade tama giaboso menses na emaye woni a severe pain enti no just onom chambo ni ade because sebi obebu ni nsa na eyaw na no edin ene wo nyina no edi adanse woni a na omodenro so diabetes no ni ade ni pedua no eye na adwuma yie no nyankopon nam so ama aye adanse die woni a na ebre wani ana ewo ohaw nsan gume be ma ho sabe infections bi tete me yafunu mu eye me ya eni ade no enani nyina ba be ya dance di a omo edi ebo enuro na baso na enam se eduro no ye pese obia nya bi no muntina ye woni nsu ye woni topaye na ohwe topaye na ho odin na nansen no ode ba na na eho abehia se ye san pagya nsu na ho odin mu eti ohwe nsu na ewa ha na not only say ne ahofa no na asesa enye packaging ne nkwa na asesa say woni ehwe wo social media ne so no say Plasmos ne packaging na asesa kakra ohwe Pavi nsu a Pavi nso asesa kakra na afi Hepa Plus so asesa enye ne packaging ne nkwa na emom na ho odin ne nso also the oil testing officer eti ene no menom to paye na ade bia ye nom no obenum nsuo ne kakra menum bi kura che na waka na ade ba ko won nsuo ne ho this time ne say kane no na nka onum na nopa ewia ena nwumre sisi ente say bio wow nsuo na ba be twice daily mprenu ya peja hodinim te say de to paye ne twice daily no sana nsuo ne nso ababe wow nti unom ba ko sa no pa na abenom ba ko a obeda na wano wasanum okay eti onom cap na ehye so mienu a wo de wasusu wo no deda no measurement no aha onum bia no pa na e carry through okay anajo no wasanum obana owo school mu no so opese ono so no munsu a ono de onom ba ko a eno ano no okay for the whole day said the capsules no number ko a carry no throughout the day no said the capsules ne tie no sa ne aye nsu no powerful it is say the choice ne ye wa ankasa wo dia sure
sɛ wopɛ sɛ womɛmene topaeɛ no bi wotutu bi gu anum sɛdeɛ wopɛ sɛ woyɛ no wopɛ sɛ wobɔ nsuo no bi a ahoɔden ne yɛpɛ nti ebia wokɔ so wokɔtɔ hepa plus pavi ne plasmos wokɔ ɛwanya hepa plus nsuo but yɛsɛ pavi nsuo no asa na mmom topaeɛ wɔ gye fato akyiri yeah. Na plasmos nsuo hɔ a na abɛyɛ the same thing enti wanya nsuo mmienu topaeɛ baako ana wokɔ sɛ nka wopɛ hepa plus pavi ne plasmos topaeɛ nko a wokɔ so de bi ne hɔ nsuo nko a na wɔ hɔ gye sure ne nyinaa hoɔden no ɛgyina pɛ na mmom deɛ ne sɛ woyɛ ɛne sɛ wokɔɛ hepa plus ɛwɔ hɔ pavi asa ne wayi aduro foforɔ bi ɛde ka ho sɛ no nso bɛtumi ayɛ adwuma mesrɛ da bi ɛne deɛ mɛnti aseɛ da ana wokɔyɛ sɛ wo hepa plus nansan kura ne ho ayɛ deɛ ɔbɔne de asa ɛyɛ strategy sika no a wode kɔ no ɔma wo mfa woboa na sɛ woyɛ mistake ɛkɔ ma ne ma waduro foforɔ bi a ɛgya w'adwo ɛyɛ wawasɛm hepa plus pavi ne plasmos ɛnɛ baabi a ɛtɔn aduro biara no akonya mmienu wɔ hɔ sɛ wobɛyi so topayɛ a meba abɛnom yi anaasɛ wobɛyi so nsuo yi a nana abɛnom yi ɛtiɛ nɛ nananom nsuo no a ɔbɛka changes ne ho asɛm akyerɛ wo wow wonim nneɛma bi ɛna ayɛ ma nso ɛbaasa abie kama yes ɛna aduro no so ayɛ ma wodeɛ sɛ camera no bɛtumi ahwɛ for your general well-being yes and I choose hepa plus na ɔhwɛ hepa plus na sesei no memate ano me measurement deɛ munim me dada ɛwɔ m'anum enti sesei ɔhwɛ ne adaka na ampani ampa ni nuane ampa ayɛ fɛ kama ne fɛ ayɔ no saa pɛpɛɛpɛ no wɔkyerɛ sɛ nsuo ne nso ayɛ fɛ enti nsuo yi ɛne ɛyɛ anom firi tete enti doctor sɛ nsakyerɛeɛ naba maame mmɔ na menka nsakyerɛeɛ no nkyerɛ mu doctor kasa ɛno nti sɛ wonya binom yɛ amesrɛ kɔpɛ binom obi tie me ɔnyare and ɔnhunu deɛ nti a ɔno nso sɛ sɛ ɔnom aduro no bi deɛ nti a sɛ wonom bi ne sɛ yɛmfra ma yɛhome yɛnsu a yɛnom aduane a yɛdi no ɛwoduro nketenkete bi ɛte yɛ ahoɔden no so ɛno nti hepa plus pavi plasmos ɛba wedie no mu a na aboa wo ama wo nso watumi ayiyi saa nneɛma no a ɛnni sɛ tena wo nipadua nim no ayiyi afirim ɛno nti na bere bia yɛ research ɛpagya duro no ahoɔden mu ɛgyina mu ankasa sɛ wodeɛ wonom kɔ ufiri pavi ubedu manom hepa plus na hepa plus ejinamu pa sure ko pavi okay na obeti de me kan ase odu plus mo sabo ankasa obebo break kakra eniti hepa plus no enya wanwa se ene mpanyimfo a ekira de mpanyimfo a ankakane no mo nye ahaban duro mpontum adesuafo woni eye woni ansa no anuma woni eton niema e wo market woni a ewo offices ahoduo mu hepa plus nupa no magia atum atiefo sese san fa kire me atiefo wadu ayi so pavi na mate so no yes mate pavi so so manom hepa plus ye wie eye ni nsuo mesrɛ mo ni nsuo pavi ni nsu nie eno nso doctor yes anything no woni akane na nka ahabanduro kra wanyi ntum no enne wombom ekamfo hepa plus pavi plasmos ema afoforo enye wonwa se enne alatafo agye hepa plus no na atumu a ukọ baabi te se Germany a nana abrofo asase no maduro no Nigerians and I recommend e dia ma bro say wote plant no ena unya plant ne so smell ne so kan not only the taste but the smell ne so osan so nya na adeba ko bi kan ya esan draw my attention ne say o say doc capsules bebre e wo system nim but onko a wo de no ena o ma kwan se utumi tu edugu anum wonim say obi wo ha eduro no kra onye sure say plant medicine no etu osoro kra se wo to no betumi abie so are but de no kra de esan tu and utusu a utumi hu se plant me topa ye me am tutu utumi tutu me the friends you are na ku be purely plant based any dey enra me send video bi farm na ye source ye nro ni fi no ena na etwa guo wow eniti enro no mesra wonya binom yakopa binom eniti ena doctor for mpanyfo nurses midwives enom esan kanfo say matu plasmos no so eso mawie hepa plus pavi no aka
And that class I yawada. Yes. Yes. But 2 plasmos then so. Me born no doctor. And they know 1 year na sabi wanka because doctor dear, nurse dear, midwife dear. And then omo enum bi esan kan for the man for say and train e ma yare ni po ma o. Plasmos no so jire mo. Me can say we do have a break. E dro no sa pepe na ne topa ne so ya ne nti bi ho asa de wo tumi no mi. Obeka se de bi ejinam dodo ntumi nom topa ye ne wo ho ma wo. Ane de o mene a ekire din ahoden no se de opanye bi anya bia mene a waba betu dodo ye kɔ no. O de wo memene na onsu betu dodo akɔ. Ene kra de nsuo no nyina no de kwadutu akire ma ne yeye wo sa tadwegu akire ma no so unya resource. Wo pese di kube nsuo so gu so a ne nyina na ahoden kro no a. Enti Hepa Plus Pavi ena plasmos good ko pebinom fa ho o de fa ne se wonyare onti yare din krada na emomu ahoden enu nipadua no apomudi ebegina yie no nombi ko tupinum sa enumpemu haw ni sisie no. Yes. Driver bi na no ofra ekura ma ye chain bi ono no okoto no na ye nakoma ne boni periperi wu onum nyansunsan so a eye papa e ma ni sisia na ha no eno so san free ho bobo wa number ne enfre ho ene da papa ya wada enti ubetumi afre ebia so doc me de meti na me ya doc me kasa enka ne wom makoma bo me periperi aya na me ho twetwe me ho nye me yie ya me ho ye basa se de etie bia no empo se yare bi na aka wato a dikan ma ohun enye den ana ohun ho sa onyare a ene say it only wise say obekosua ma ohun ayeden na de ahe na adwen say beti nipadua na ho den so no onso obetumi yiye free nipadua nim fra me bibi a kire wadwen bia no numbers no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa amanone opese edi bi bro France for Italy for Canada be bia wo bia no ye betumi de enu ni bi abrew 0542 807 907 0542 807 907 yes bomodin ko pe bi no yes Hepa Plus Pavi and plasma apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bibi sie me da. Oh me. Ade me nim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina.
Free now cray. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na tu me se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se na nsan ya na wo complain waposo. Wo sisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wotisi ye yo. So the Dawood ointment etwitwi na wo me minute 360 capsules no ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We dia twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni ofre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoɔ yi atum. Dr. Time daso. Minya wudenie. Wo kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Midimafo Herbal Clinic. Asani nyina. Midimafo Herbal Clinic. Dr. Time daso. Me ko ho a wonom hwehwɛ mi mu. Eye me diagnosis no. Ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔkora enumpo ena hwim yare no etu afi me widie mu a me bɛkɔ Central Market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛ ma stroke no so ɛkɔ hwɛ ɛho sei obi ntra wheelchair mu emia mfa no nkɔ hɔ emu san fa no yade mabiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kora no awo nso ɔte ne tɛ sɛ ɔbaa wo hia wo na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no kora wo nyi sika no agye sɛ nyinsa na bawie ansa na wagye ne sika ɛnam so ɔgye ne hudie nti ɔsan yɛ penis enlargement wo yɛ bɛma na wo bɛma no so a wudru horma wo ma wodro 5 days na hyase pagya ne mu ebe pagya ne mu a kosi sɛ wankasa sasa wo pɛ no na fe wogya dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye no kokokora Midimafo Herbal Clinic Dr. Time daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Midimafo Herbal Clinic. Udimafo no hwa. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule e na selenium e na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke e na de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayi mu encrine woni Ghana Telecom University ni your opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso e uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye do mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye hene ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia
sanopo awio anwumero mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koko sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve Ewra, last meeting man one pa. What did so? Nancy dear, you're kitty bit me. What? Abra a muzu herba clinic in Roho. Now, one party. Miss Soriano pa, na mahojo, ma posu na ya meya. And you hear a muzu pea, a bit you say one time. A to down swan, na me yim ke kame, meeting me mu cry ye. Afe, Ediane Tommy Yemua, na me woo. We hear a muzu K. Na meso mi all my mo giant me near Frusani ye. Do hear a muzu garlic bitters. Na amuzu herbal clinic ni no won nyina ni debi anya wonte amuzu herbal clinic nka yi owo amuzu herbal mixture so wo hwe moja mu ye ka kire se wo malaria nim amuzu herbal mixture na mom hwe se oba wanyem oba tan ya wo ba bofra nufu anya akoda wo nyimfie du mienu annum bi wo pe ho asembusa fra amuzu herbal clinic 024 77 76 74 3 amuzu herbal clinic mawji hio chalo FDA agi dwedie nkrato yatum gadget master no na hin na woto wo phone accessories and bluetooth speakers ya ebokora tesa no wa hwe woofer papa bi nso so my catch say wo pe chargers hands free any other phone accessories quality pa dia any be home na me to be ma na chemba bia woto no no your secret is your power and the ampa me phone accessories nina ni wo fofofo hwe hip power chargers hip power hands free reckless chargers and in the airport and the power banks triple power chargers triple power sound bar triple power speakers, woofers, cables, power banks, pen drives, memory cards, iPhone chargers and accessories. For all kinds of mobile phone accessories. All kinds of Bluetooth speakers. Would you ever heard receipt on the mamma? Sir, a Joe Wusubempa Enterprise. Kumasi Kajetia, a Honda water with phone accessories. And I can see me. Sabahunu. My mistake. Oh, some go to Yama or at the mamma younger brother. Necessary and for so no TD no. Now, say, cry a Joe Wusubempa adding 90 electronics. Abeka Wusubempa guy. We want 90 mobile watch, 90 chargers, all types, 90 power banks. And we're doing 10,000 to 60,000. 90 data cable, 90 Bluetooth headsets, 90 battery, 5C, any 25BI. I feel 90 headsets, 90 car chargers, and 90 AirPods. Nina, a quality papa. We will commence Edum Kejetia, the Baggio Story Building, on the first floor, store number first FM 0607. And the old Kejetia, KVIP, and Masalachi Hononso, who be who a Ja Owusu Bempa Enterprise in Suho. After was also opposite Anaji Trotro Station, Market Circle. Takrade. And answer for 0246 331414 and answer 0266 100 400. Eja Owusu Bempa Enterprise. Phone accessories, sound bars, any woofers, papa buano. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, ena so biem. Hey, time heba me hwa ya me kan se yi ba kun, ani wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hwa, esia gyemi ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa, me kase me di won dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba me hwa. Enya enunku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba me hwa duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi
bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se wo petam heba Mr. Enui dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, yadamase, yakoya yaba. Aha ya 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi numedie no, ena wasungusua. Ena wiye wutie, ena wiye heye live. Wiye yani Ebenage Heba 4. Ene kobon komodo. Na the founder himself, Dr. Ebenezer Ajimai, obekasa chere yen fa Hepa Plus, Pavi, ena Plus boso. Senrei eyenro miensa, imprempre nya mene woka se die, wudwaso. Se wunya bi, na se oboboa. Ebua di peduane pa, nebua ema wujina ye, ebua ema wujina brane edro no eye well-being ho adwuma enti se wuye obi a yade di wuso atrantwie na yade edwojo wa edro a ehiawo na ebeboa wo ama enepa akoso ewo abrabo ni mudi ama wo eye Hepa Plus Pavi and Plasmos said the hotel honsem no adofo ba bi eton no bi anso asemwode a ewomu ne se okohwa ubenya bi na wato papa no ankasa de so hia na person ne kasa ne number no eye 0542 77 8572 ena 059 13 67 898 Hepa Plus Pavi and Plasmos eyenromiensa se wunya bi na se oboboa ebeboa wo amanipadua no agina yie ama wonso wa feel very good arofo emprempren ya ye kasai ye beko na yakope owura awurai edenaba yenim hei ho na enawiai udide maamines madam Mercy Mafo abontem new site be first ena awo maame na se ene ne nana ye frenu Joseph Amponsa Mensa Abrampa akwada eco school ewo Vision Point Montinzori ya wo class 3 akwada yi enya afeko akane mfie ho ona na se osre nyankopon ni nhira nyankopon na ho bambo nyankopon no ne nkwa husan se akwada ketwa enkawo happy birthday to you ababa wa no trotro sika na odema owura no enti se wo hwe ebra oni owura ne tena ya afe kura anu mebo se nu afe ha se nu afe hello ete say Boko. Ernest Asariwe. Hello. Ernest. Yeah, hello. Ernest. Yes, hello. Oh, what to say, Ernest? Men so me ho ye. Ewie ya boko na me pese me ni udi nkobo bi efa awuraba ye frɛ no Ajewa Faustina otikumase enkawe unim awura bi saa boss no adwuma mu franke be anke e so so anke ata aha wedie yetia wa mebusa se unim awura bi saa me ni wo se wagini sika fa ohia ni sika free wo fa na de ba no oka wu mfi no adenti na wo yes Ernest
Ernest. Okay, any auditie hwe me ma sa opportunity no. Wadwuma a wo ye me nim. O wadwuma mu. Me mpese me haw. Na mom awura ne kana wo de no no. Eye 5940. Every na ya wadai. Oso wo adwuma mu no. Enkosi dwada. Ernest, sa wo ma awura no nsanka ni sika. Ghana wuntumi ntenam. Ate. Because ya wa ya kire me sesi e kura kire say o ye trofo. Ucha me ntro ka kire me say o ye doctor na anu bi am na o kasa aye. Say wo boa onye doctor. Abaya no ka kire ne say wakọ Canada, wakọ ye nursing, whatever. Okoye Canada nursing na ade ba Ghana na ade ba be yedwuma. Wa ya ade. Adenti na wusisi ge no. Adentia. Adenti na wusisi ge no. Adenti na wusisi ge no. Mo chempna pa. Monfa krache nento so. Ernest asare no. Monfa nento so mami hu no. Oba Facebook ne so na YouTube ne so a. Hwane di asemu yechi. Din kan bra betena sene me hu. We nku anu owo. Fade nanim. Wa wudi akire tena asefo adwantem. Me pa cha so oba Facebook ne so na YouTube ne so a. Me sabi wo ye obi a wo ye trofo a. Meni unchele. Emfonyiri we nka me mfa ntoso. Kire se abaya ne ba ye no. Ono kra pri nanim kata. Enti nka me mfa ntoso. Nanso wonsem bi a production ni yiyi mame. Se yensem a udi nka ne wono mo ka ye nkire se krachi wo ye trofo. Ewura, dia na ma krachi we ode wakoma ma no se obeware wo. Dia na ka kana mentie. Odo na chichire me. Oh Lord. Meteme huentio. What is anyom ne da? Odo doko ufuri amponsa ne boy. Odo asa we. Ei na media mia. Odo hu dia tigu mi so ne. Onte sa anyom ne da. Onte da. Ode de banchi abo mingum. Ode abo mingum. Onte da. Se ni ebo nwirifo odwini kentinu a. Ya nwinimum. Now I'm saying you're good. I'm saying you're good. Ambo. I come to be out on your pa. Say me you're good. Even give fa. Ewra, won't is anyu weda. Bonyu kente wonte da. Enti die na ma wote hwe krachi we bonyu mu. Kasagum na mintio. Die na ma wote hwe mu. Se, ma dwen me say minim ne dada antinu. Onti me ye me boni bia. Nti mama ye nhwehwemu bia amfa no ho beginning. Okay. Jataba. Ona odi asem we yachi a edi anamo na edi nka tufa ho. Nana ma yen chetifo na ye ma makwa mra Asem Beba Dabi so. Wode bedan ye no nye abranti asare nkwa na edi kan ene na akasa. Na emum ye ne papa nso akasa. To aso. Papa ne din de ye boa Moses. Edi kan de to papa n'anim ama papa ne ka say ne ba ne de onko sa medical school na o kan beginning no ho asare ka kire say oko school of Russia Saint Petersburg e ho no okoye no medical school e ho ne ma efrie na o emo medical officer a o ye doctor o ye adwuma onye nurse de o kan de kire ye no yes okay ebrebe na owie ye ebrebe na okọ ho ebrebe na oba Ghana be ye adwuma na so oba Ghana for 2 years ni na oba ye no na ne mamunye because school no okoye no okope set no sa de ba fie Ernest na e ka sa kire we enti se ne odi nka ka kire wura se okọ Canada no won so ka kire so okọ Russia okọ Putin krum ho no okoye okọ Petersburg to aso ho no okoye enti ode set ne ba fie no na se oye adwuma wo no wadi kan ye adwuma e wo Cape Coast Teaching Hospital sa no ka kire wo ansa na wo ko nti oba ye no sa ne wo ma na ye adwuma nti ho no wo sisi a wo ye adwuma o ye operations ni ade na me say okay
as medical student wo ahase no wodi kan ko he ansa na continue nsem bi no na nsisi so timi me ka kire industry central no ultra nti ye be frɛ Cape Coast Teaching Hospital on penifo ho na penimu a woda hospital na no ya find out say we medical doctor wo ho say de wo kana na nti ye wie ya na okofrɛ gay ekoka kire ne say entronkwa na okan utwa yen nti abaye yi osere no omra me yi asem ni mfiri ha na on famra fi na ono monkoka yes entro say sense entro na wo ka de a ene me enfre papa no papa na de wo ko school tua school fees ti obehu ba bia ane course a wo koye okoye ti enfre papa ni ni nkomo ti me frɛ papa no na papa ne wo afuom ne papa no o che so operator bi na o use this machine na o de ye adwuma nti o ka kire me say dede o do ma machine ti na o te ton okay o kire me say o ye adwuma nti nka me mani nuru fie anwumre na oni mi nkomo na me say okay me bisa ne nsemfu aba ko mienu miensa bi iwia na oduru fie na akasa afa ho asare ye ne ba na o say ona ne ba panyi na me say oh sa ene asare edi adwuma na o ye na o so oni how wo Cape Coast wo ye adwuma wo Cape Coast Teaching Hospital na me say okay o ye doctor na no say there be o ye nurse na me say nursing no koye na watu kwan akọ Russia akoye medical aid no say there be o asare there hwa na o ye adwuma na mbisa ne say ewura bi a ode Augustina onimu Faustina onimu no say there be asare ge emfa asembin tu nanim fa nsi kasa no say emre bi ana abaye bi frɛ no say asare ene neti na awade no mpeso mo ware na ni sika akodi no ho but wan kan kire ne say oje nti ye frɛ ni na ye beka say ye beje dia ene obe frɛ ne ba no no ma ne ba na ba betua am say okay wode abetu ye nim say sika wode ma wo ba no oba na gigi afiri no ho no eye 5,940 and ba bedi no ho no so ohia na ade back na na obi omo be ware no oji ne sika papa no obi omo be ware no oji ne sika na me say ene de yabosia o na o say okay say yabosia de a me mani koduru fie no mfrɛ me de besi bia na obɛfra brantie no na wabusa no ho asɛm de besi na obɛfrɛ me enwumre nti ye ne abaye yi ma abaye yi koi ewia be fo no ana me hu sɛ wo frɛ me nti na yara me wona me ntumi fa enwumre me koduru fie na me frɛ ne back na o say oh wa frɛ me ana me say no kre na me ya de na o say wa fra abaye yi ene na di hu nkomo na abrantie na hye yen sɛ ono no ne ye kasa affairs no obusa nsika no wasa manager atum wa hye yen sɛ ending of this month or the abaye sika be man na asumdua aba nti sɛ ne bana kan sa de a ne bana betua sika no nti obɛhwɛ sɛ ne bana betua nti yen pa ne bana date no fa nye adwuma ne so okay sɛ saa no aka de a wodi kan hyehyɛ ne boni bi dada wo nim sika yi ho asɛm ba ye ne wudi ho nkomo no wo say unim ho asɛm yebusa odin wo say wo mo odin kyerɛ yɛn because questions are yebusa ho no ɛdɔso unim di ntia na kwan bɛ na yɛyɛ krafa so hu odin na me say no de ɛmfa ho nti ɛnam sɛ enukre bi enim nti yɛbɛyɛ ne sɛ yɛde bɛba fidie so no wa bɛhyɛ saa bɔ no wɔhyɛ bɔ no ne duru hɔ de a no wamfa ama na anama wɔ sɛ si yetu yɛtu de afa ho okay no say okay wawie toaso onwie ya ɛna ɔse yɛmfa wei nsɔre nhwɛ na yɛma ne hunu sɛ bosomi wei wɔno a bɛgyinam as father na wama ne ba no atua sɛ wɔgye na bosomi akatua na afei koraa na yɛayɛ dɛ yɛaposti no nam sɛ daabi o ɛyɛ 1 year ni ɔsɛ ɔyɛ adwuma wɔ hɔ 2 years afei ne yɛaposti no 1 year ni September yi a yɛwɔ mu yi first ɛna wɔnya 1 year ɔba no anum asɛm a ɔne yɛ kaeɛ no nti wakasa afei ne yɛaposti na ɔboa ɛna ɔsɛ okay ɛne abosomi ɔbɛhwɛ sɛ abayɛ nsa bɛka ne sika ne nyinaa na ato atwa ne yɛsɛ okay yɛate asɛm a yɛne abusua no di nkɔmmɔ no deɛ akɔ wie nyinaa no ɛni ɛdase enti Ernest ne ntoro a wotwa kyerɛ wo no anu nie medical doctor ne ntoro ne bi no tiefo mo mientie kakra I don't know the reason why into or the bay. Mena Casamaka Chando Mammy Mansendin. And yes,
Faustino onime enyesa menene nti ba say issue kitwa bi na aba na ma communication akati of nyesa mempena na se rebisa Eda na oji ni sika manje mzeka se me de ne to kwan na se me ye bibia ama no oba ni be mana yete enti bia me ho kyerema me bisane no de ama me nyese me gine sika se me de ne to kwan na se me pa adwuma bia mana na se me ye bibia ama na sa calculation na oya no enye ska me gibo mu se o ma na like me ho kyerema me bisane no de ama me enti nyese me gine sika se me de ne to kwan na se bibia Ernest. Precious. Hello. Yeah. A grab in our time, what send this Cadia Manida? Unsendi be man about what you free no. Then I'm call or can say more on Conamoncochi and Mamma, uncle. But and yes, uncle. Incident in the sea, let's say, uncle. But incident in the sea, no, so we are ready to see. I didn't see it. What could do Kurushway? Sana be a dream papa be wood, Musa on in a better and Calva Quack on Mubusia. Wouldn't Mubusia anyway. What an apple chairman, papa. Gary. Hospital 1 hour, one dear man away. A doctor. Yeah, medical doctor. Oh, hospital. Give Christian hospital. You see a friend why you been who say, we are Juma. Yes. Investigate not take a coin. Because school, St. Petersburg. Yes, St. Petersburg, Russia. Russia. As a medical doctor, and I would Kitwani Sika. Getting every 5,000 for. Because, and you say, the time I missed for student, that was the time I'm a banana. That was the time I'm a banana. No, that was the time so I must start Juma for free. Okay. And I was starting Juma. A check and no salary have a check because before they will process everything to control her. It was me Bonini for say for stealing baby say my genesis security and I say yeah. Oh friend, only my father Mpakasa. Oh friend me, I'm going to say hold on. Mammy be agree and I feel I'm to many men in a yes, I'm a refuge. Many Bonini I made you sick. Mammy ending. Namin for Sikam. So, Emma say, what the above baby say, and I say, being nearly Pabonini, sending our Ocas and Major Crown is okay. Yeah, better post you or keep Coast Teaching Hospital. Cape Coast Teaching Hospital, I'm starting maybe baby, and I'm a quiet me by. So I came last 2 years. The post you is that oh, yeah, doctor or Hankasa. I post you. Oh, yes, yes. 2 years. Baby. First year, I'm a housemanship. And then the following year, I'm a permanent worker. So, permanent part time. A year and the 1st September, you come here. Okay. And all status as now. It keep before your money comes. We are almost 9 months now, Mr. Larry. By. Until first thing you'll be a manufacturer in Serbia. We didn't see and I say, one intimacy, and I'm so making us see. Obeying to be a meeting is a guy, and I said the man, on your them. Never know. Some guys on my mind, the mean German. This old man, but Honoma, no sooner catch you, the point like a Johnny, or human in this month and then. See, can be a midnight man. So, my farm man, this month and then I'll be operating in the Marco, then I'll come. Papa doctor. Odia kasa wie ya no frɛw awura Pache David. Oni edi nkomo on frɛw. Ofrɛ me Monday no. Ɛna ɔka de yi. Ɛna ɔse me yi asɛm ne mbra fi. No this can be my ending this month ending. Na me se me yi mba fi ba bia. Ugini di. They say them ingini di be. Okay. Ma bedwafo bebam ɛwɔ asɛm yi ho. Kana akrache no say ode awurai no se ne otwerɛtwerɛ nam ka kyerɛ mema se oba sika yeni momfa nto so na munhu se wo hwa eye from 21st September
into calculate ad ne kra no a enuru 1 year omompna twe no e serious no ndi enuru 1 year mpo na watumi ama 5,940 a ene enka ne twe ya do 2 years dia se ne enka betwa 100 million day ti so check ya 21st September 2023 se ne date ni guo no 2,500 and a VF ne ya de enu ne ya me Vodafone so de hey me so obesika ye ni Krobea said you be aka and then the amount for beti wase o beti wase maka kire mo sa asem we me so obesika no mpna twi mu ye ni na udi a obenya asem enti VF no eye Vodafone so de eno atwero ene wo ho no 29th September na mu kura no aha we nya September mu September October November mu eno nso 100 cedis na twaso 120 plus 100 400 ede ba December mu eso o check ya December mu de ne oje pa because na ye bronya na kom ta de no woje 300 100 obeje 80 eno obeje 40 30 siri nyina wom eno obeje 30 ewo mu ho baabi ene ba 2024 February eno obeje 400 February krona mu no osan beje 170 enti wajeje eduru 170 ade eduru February awura 170 no oje ne last sabre no aka kire nsa won sandi niska biemu ana ha ono aka sa na mbisa me biem sa me no so okwa akra na ofura akra eba akra obeduru station one ni sika shorto enti me sending lolofe no fambra kepkos na sende 170 no enti nko busa ebie unso de anka abesende ama no hwe enipa owa akomapa enti kini se sebe oye chimifo na champon simanai akra me da se yetiefo bi ewo snit ya accountant Eura Pius and Ramachiao Ramat and Abidaford yes o mutie papa tati and Ramachiao me ofa se Ramat yankopon hira mo se mutie ye Krobea o hwe abrantie ekwan ode ababa wo ya faso a o ye bema na wutie mi afutuo bi ewo mu ekoma mema yemwie mema na futuo ne yemra ma ne de ne so Krobea saska we nyinai se bema bi ena de ma wo ba bi na bema ne betena ha se wone obi ya ho obi wo so opaniti wabon ho kase ya Krobea ke yakure bedi ne ho few etina wasema wo kase oba sika yeni sana Krobea ye system no sana tie eno ne ye de atete abaya ya mamre se wo ye bema esese wo bema na wo hwe oba enti kwa ma no ne a so oba ne obema epia omokoto aduane we atua ne de we yi ni card no de atua na we yi ni card no de atua obi atua ne de ha oba no omontete no yeso yentete ne se woni ne nam no otonsu okura na ono wo queens na we anyansa na wo de tua esese o ma na wo de ni sika ma na obeje nso obeje sane yeso ye de tie enti ababa wa sika wo gye no odije o hwe peye mranimu a yede wa bibremu ha ne de a odije ni senti ni sesa baabi di aka baka se bonkum dware nifa na nifa so dware bonkum na o hyemu nso a ekoye se ababa abrantie ni yusu na adwene ni senti ni se wono sika odi ama no nyina ne emu sanse wono ahe e no so de ma ababa awayi 0 hwe se yeye ena bi adako bi wono no mane bie ena oso giwei di a ena eni ehunu se ababa wan so wadi ni sika bi na ode wa ama ne hwe na ode da bia ono ni sika na wudi a Krobea yenye ne saa afutu ewo munie oyi oba Krobea ya yesusu mpre ho awade na apre awade ni bebira na wanhwe a wo be fast madufo de ababa wai ni woni obi wo ho ena ohun boga ono akoya ne doctrine ewa abruchira ba enti no wanya de mu oduro enti wo gya no eye efa ba bi no Krobea ye me da bia Krobea mituma ya ne fo se wo ya abaya na usi so na woni bema bi ewo ho
na bema foforo hia na obusa wo se asomasi maame o wo mpena me ana me pewo eni kwan se wo ba no ka kire bema ne se wo mpena eno ya wadwenkire misisu bi me se wo ya babaawa wo ne bema bi timpena twim enya wade wo ne twempena wa behia na na akwasi champo wa behia me magina mahu kwan ho ena mafa wo maame fa namba ma me ne udi nkomo wo se da bi o nana me wo mpena wo sa wa yemfomso madwenkire ni senti ni se Krobea nipa na wo se wo mpena no onim na madodo a ewo ne lemu a anasa so be wale so wonware wo nemom fa namba ne mame eni mini nkombo me se me bia ma no ka kire o se maame me pewa ka kire me se nana wadawroma menye ready kasa asam ne kire me se nana wadawroma sa bredi menye ready ebre bi so na se me wura mpena twemu a meye na sa bredi ebia wo ko school wo betimi di school na yi ho ano ebia wo sua adwuma betimi di yi ho ano ebia wa ho boa nson be ma no timi hyew se chinchina wa ho boa nson ti me ye wa no force se wan hwe Krobea ma bebra ye sa de we ya ma ebu akọ musim wo hia na me wo empena ye mfa nkyere empena ye fa nkyere ekunu de wo kunu na me misia wo na me se me pawa ka kire me se na me wo kunu ekunu de ye de kire enti ube promote ana ube encourage se abaya ne wo mpena na be ma foforo nso se ne pa onsa antiase nso ma se nipa ko dabi entiase ma no mane tiase se onye ready se woni ne betwe mpena no na mo men kan kire ne se oni obi wo ho because Krobea obi wo ho minimum obi a waka kire nipa se ono obi wo ho na nipa no koye enim na wotwe mienu na de ono no de tu ne ho se woni ne wo ho no de awo nani afe na de osia no no nya na kope etu your bar you have to look smart etina Krobea ne ka se emma sabe omani ate no mo nya aware pa o emma omani ate omuni nya aware pa because otutu na kwan yie sawo na woni ne tia ono bet ene nipa ne ntena di nukrema no ene ono nko antena na mom bema bia bo akoma Krobea bema bi kro bo akwa mu a enya mpra no no betwe minima bebra bo akwa mu a 7 pedia same kope wo mo me ne o ma ntwempena nanso omo nyammo afiri me so ebi ho so me nyammo bi afiri wo mo so but some shia wo mo no ene obi na no ka kire gina manim ka kire me se o mpena ebi asamo na no ohia na ka me fama no ebi nipa no o mpena o ono obi na tie but o ka kire me se na menye ready afa no afa adamfo na mudi nkomo what you say enti onipa no hia mo a obetinya boa no enti ma wo mo look smart wasade no o hwa baba wa we ya ekwan oye ya na oja we no obefa we wajade no ote ho dada no eno so yemfomso eyemfomso kase ebiem emema Krobea se de da bia o kan se obasika no ye ni no se oye bema na we wadwe se obasika ena obedi a ena obi won mo timi kan me de ema nim sika obo obedu sika mai hwe abrantie yi ababa wa we ni wanya no de fidie yi no de obedi sa ababa wa we abrantie sika beba ono obesuo sika na ode akoma no eno na wo sori a no asande momo wo sande out one ma wo timi sa di ko onfre no afre no hello mami afia hello nana patro aba also ade also ma sandu sika check ma hwe sika no wakoyi also won ejina so na me check hwe be 5 minutes on some frɛ wo se na hope sa na obi obedu sika be tie enti e be sere se oyi oba nyanto boase ababa we wo se enya papa no we oyeye no e wo so mo ani da ho minka se oyi oba ne be matia na be ma no kire ne moa no na be ma omoa wo da be mai on se na da je kura ma wo da ne senti ni sa bro ka so wo be hwew no wo be chia wo ma me kura no wa ma o ma we ka preda on to tuma ma wo da on to pieto ma wo da on to atare ma wo da na wo de da bia wo sendi ni ska ni nyina ne se na ni gi se wo menya doctor menya nurse enti ono hu ne wo se 7 prediasa ba bia abrantie ne won o soro sen no enti odi ka bu wo bai bu no ho abomfia ema no be ma no e ho na be ma ne dinya no no obunu abomfia miampa mini ye menya boga miampa menya boga de wako Canada aba no odi ni tu no ho kire ne nanfofo e no obu ne ho abomfia
Emma Bemano, the Beman who say, and the son attended the same Gina consul, and no Gina consul. Okay, the Gini Sika dear. And the club Yawenia Futu, and Fama Ma, and Fama Mema. Now said that Debia can sense to be say, or Bessica, ye need. Let us say, Dr. Dawood, a way or that Dawood Herbal Hospital. Papa no asem ye tie o si wiase yade ya onua ama me ne wan se eye yade o me ne wo kasa isesei wadane yarefo wadane sebe adesoa e de ama obusua onua te ho twede yi mana moto mprempren ya ye kasa ya na tumirika ntamso na bra ejeso krapa edania enkane na metro fm ni wom no saa da no amu ana Dr. Dawood odi de dwuma ena wie wutie me na se stroke yade e de wato fomo a o ba papa na nim wuti hwichem o ba review a obe nante aba wo yo obi asikire yade na eteteo eye mojabroso eye hepatitis B eye namu yade eye de ahibia obeye hwehwemu obehunu no de aduru beka wo yo obi a wo junso semu nkoyie ebia wanya chimato bi wo prostate mu ya de roba akotum nom ne de kekeka ho oba obema waduru ebeyi oba wo pa wo fabrodu bi abeda ne si akwan ana wo nsabuo mu na enye wo de bra no onye hwehwemu no hu ade kro o de aduru beka ebe pa ho ama wo be ma bi wo ho ade be ma da fom bem onua one papa no nhia wo be pejada ma wo se we need doctor no o si dua ma yaresa de aka eye wana montio wo be frɛ no e wo 0244 886437 and 0201 681 717 Awia Volta Drill Limited enso wo Kumasi Krodua yemu na hodwo da aman na May office no ewo onua ye tunsuo wo fie ho ukuro mu ho wadwuma mu ho wo mpasua ne so tubicha wo dom no mu hu sa wo nso dwen wo ho nana nso tubicha wade hye no mu nso hu sa wo dwen wo ho udi na beda so akina bi uni wakora no a nana so masi de tunsuo we ma ye ne o udi da so afebo na obusa hwan nom ne betumi atunsu papa edi amame mo amu ye nsu adwuma na nsemanfo nsu adwuma egugugu ni zenti de se wonu mu anya nsu papa fo amu ametu ma Volta Drill Limited for emetu nsu ma omo ne tumi wura asase de mu kwa asase na yase paibo kese na eda asase na yase ne so no dwabura se yakotwe nsuo de ba ti omo nsuo no de pa kama ni kroje eni nya fi oho kama Volta Drill Limited ene wo mu din bo ho drilling de omadwuma onum wo animdifo ene onum wo mfidi a yede ye adwuma no so o man kwanchenfo ebi betu ade obetinie enkwanchenfo one said ade no yatu amana kosi buoso o oboa wo nim adwuma ka obedwom akọ ade no ba bi a yeduru na ha ya anwiem atechema from entie ntumi nko bi onim adwuma no ma Volta Drill fo drill mawo womu ntwinsu papa mawo womu nso beye na problem aba ho afre ye any problem association bi a babia no ye be ye free ho aba ho ato wate omo number ye 0244 299 520 and 0266 2210 3P garlic mixture nenso eyedro na ye piwak natural health for and the 3P number edro we anuanom secret they say natural garlic wom endi se wunya bi no mo a srade tamu esisi ntini mo mogya ntumi ni atrantwie no eyini nyina free ho obi ho ade ba bi tumi so saa de bia de pressure wosoro de cholesterol wosoro na pode na poso wote ya obi nso kura wo ho no mo a wo ho no ase duabo bi na anya ne nso onua mana ma oto ura drugstore pharmacy over the counter bi e mewo mu na kasa wo pe 3P garlic mixture unya bi nomo a eboa yisra de tam emoja tumi die frusane ntida bi ahode oba misty heba Colinac Dani heba eni be bia ye ton waduru bi a obeja bi ye number ye 0248 92 8824 and 0201 00
0021 Ejawusu Bempa Enterprise Gaja Smile we are unu adwuma efo nyina memo ha ebru anuanom se wo be kumasi kejetia dibaju abro sign no a ne first floor Ejawusu Bempa Enterprise wo e na aba kejetia da mu ha ba bia ka VIP ne wo no o wa so ba ko ho mo am wa to ye bam takorade monko afie kuma trotro station ye bam tie office no yen ne ye de phone accessories a eye papa aba mo am use iPhone no se mo pe original iPhone chargers mo pe original iPhone ne airport Bluetooth speakers any headset baby abenya papa ne Ejawusu Bempa Enterprise ya 90 cables ya the chargers ya the batteries ya the watch rechargeable fan ne power banks any ya 90 na so iPhone chargers any the cables in the airport muntie ya media 7 airport sound bar and the woofer any ya e-power so hands free hand free any you want the chargers any you want the cables your power banks chargers cables any speakers are a free triple power any you want request chargers the battery the airport any extension socket adie bia a phone accessories ya e fa phone ho de onua mentwam wo Ejawusu Bempa Enterprise ahada abenyan papa why betumi koton beton nkronkoko de odwuma ye number e 0246 33 1414 and 0266 100 400 ya Bolivia Enterprise and the Future Life Smart Food or the aba Future Life Smart Food or the aba aduane wey ya twetwe ahodinura hodo a esefata ejinam na sene eboa adasa no enya asem ketwa ena wie se wutie me ena wie na se yade bia be free wawura ya woje wo ho anyi a bra be kire yade krom kire yen nuane no vitamins ni minerals amino acids omega 3 inulin and selenium energy protein fiber ni nyina ya hodinu a ewo nuanim ni atwetwe ene ye de aye Future Life Smart Food no ye be ma obi akodi ama wo yade no eye free ho be bor bongarat ato baabi ama wanyu ahoto obakumasi sofo line na alignment ne yewo ye ne multi home ne die nimhwe 0246 01 0150 and 0242 87 8090 Odifo Tabisa also fa simami ensa na ansa na no awodadie munchia yi enkomawo ye fra Philip Boaben Donko ejeso do me abra enawte enda wiei Philippo wanya afeko e de aka onfie ho yesire nyankopon ni nhira na ho bambo ne nkwa husan se enkan aposo ya wo take fm ha se o ma happy birthday Odifo Tabisa nana Krobea Krobea any akwanya 5940 brem that's yeku nana yenka no krenkyere amansan ene atiefo titru eneni pa yaba enyenka ni nipa eneni pa yaba wiase wo ye papa ne ya na se wanye papa ne ye sebi nyado obi tie dwumadi obeka se sebi abra abaye ne ho abo no ho so ana sebi nyado sebi eku wote se oye boganti ana woye doctor ana woye nurse se wuti abrantie yi nkomobo a jataba ne boye abrantie num asem ani prempren ya wo frɛ no ne papa num asem ya enkomobo nan ya akoso nyina no nukure bi anim se woye adwuma wo aban ayaresabia se woye nurse se woye doctor enye no na meka ho asem de meka ho asem ye ne ye ni suban ya woda na di e de kira baba awai sabi eburu sabi so obi du ko hwewu emfane nkɔhwe nkwan but wotie ne wotie mi odo hwe nkwan yemfane nkɔhwe owu das ye nyado nana ye wo the lord of karma eni penti ne ni pansha no nso adie bia wo beye no wiase no wo bebu ho atense de twerosem ka no ne ho sunsuanso so wo ho but nipa ye nyanyansa tumi di bone ye nyanyansa tumi ye nua ya yade but ya na ye nwene daache eni nchirima eni de beba so bio hwe ma men ka asem bi wa agya kromoko hafo mema opanyire bi tena ase ne fe no kwa men kroma
and then make us a commercial bank in Chen printing press wo ma biem boya wa half mem na Krobea opanyini no ye ode fokuani ma papa na ne de ne se opebosia pekoko bottom ma wode be ma wo onya de mouse a ade a wodi si awowa no obeje papa ni be ko wuo no oma omu bode wuro wo krom ho sre se obie ni ho bobosia osi ho kaprema okrompa menje because the offer money de ohunu ye no wodi yesua de nenchirima eya bakosem da hafu mem ekrom so bobosia ensi ho ababai wa ma obosia wa ensi ho kire enne nipa dodo se na befa telephone me ho kire me ma metaku sempoa onu anansu ya kolon no de abetom ama abetom wanya obone wodi kantamase enterekese na wo hwe asem kura se na makosu nya kira ho makonya accident ye de me akoto hospital na yaza hospital bia ni wiase obenya accident akoda ho yeso na ye adwuma konfo no cha na kwalebu wo na ye doctor ho ahwan na ye yi wu free ho na ye de wo ko ba bia wo ye adwuma debi ayaresabia bia yaji atum se ya nkurankure se ya aban se ya oman ana ye ensore dia no onim adwuma nti na wabie se ha ya ayaresabia obepe wapomudin ene wa yaresa enti abrantie ni so obi tie titiri ti se ni busuani bi tie no person ne dihye ne didi minya asomdwe ma ne kra ema abusua so anim banyamo a ni papa ne titiri asem ye de nanim adaja omuntu mrika basahare so mpase modebi enkankyira baba no ne wiase oyonko bua ma wo sere na wo mani di ya wo sede na wo sere ye na chi a enyansunsuanso de ma awonto atoaso ababa no de waye na afamu de enye ne bone so mene wo beware ye bebobra o kire ne do ana waye na afamu de aboa wo wenye bone wenye nterekesesem enye azane kalabule wei ebeye de chine bi obi pepalesika efra baba yo wodi amano yenka no krenchire nipa mu obi aware ne yerete oba ne wo bi pa minimo baba bia ne kunu yare da yare sabia no oba ne nam edi o be mananka se o ejapade krata ekopebosia enso ne bi ne oba no so wo sika edi sika no krompo ama wo bi asadi abobi busia si hu oba na di ni sika ekoma obi emomu di okuna japade ekosi awoa okuna waye ne ho ade o ene ne wo ba wanfi no we di empra na mo ne otwe empokura sabie nyaado na numa semse hu na dagya mu da ene nka hu na dagya mu da de nka obeyi na koma kura de amawo se o maami sika akọ obi na da ho obatam de amawo de ntia ya ne duru brebe ya ma yesa nyina nya jimi o onso obabi anyema ne ntam kese ne se me wo amenwu bio awurade nyankopon bo awrefie de bata nipa ho ne ma so wo abadaye e ma won kaye sene ye mema bebre e don se de bia Mother's Day no e jintra hasene Father's Day no e ma wo abadaye e ma wo tema e ma bi wo atenkapa anase sabi odwene nipa ho ewo ayam hihie ne abadaye de manipa okay but abrantie de oyeye e kire nterekese ne kalabule ni azan but de meka kire baba ni se wodi asem ya beda asem baba da bia bedwafo yi oda wona boso me kura wieye no enuru na se ye no kura so sa abrantie no wo se odi asare hwan Ernest so obi ye adwuma wo Cape Coast Teaching Hospital na wonim nurse ni ana adwuma ye ni bi so ye security so wo prapra ho aye frɛ no Ernest Asaria misraw yina sutre sa baba na wode ne ka no eye 50 say 5940 59.4 on kanchen say asem na bedru Tech FM Asem Beba Dabi abedwafo anim good enti sabia nyaado sabia ku ekwan obefa so basahare so ama ne ho atono no onfa so good na ba ne wona asem ya bedru na Krobea uti adwam na bedru Asem Beba Dabi abedwafo ne atiefo anim ne de oda wona medase yedi dwumade ni wie na bra wa hye na anso a yenim sunsum ne ma yedi begu fom ama danse aye nyankopon ma de nti abaya no woda wona medase adofo eto de bi aya na ensem ha awura sesi aya ye ka sei mfa ne se ebi anyame aboa na wonsa san tobi so
wanya abrante kama te se me amete hai na mesio firsti me ho akyere me enti ma me 100 cedi na mfanya made na me wiam de be ma o de be ma no me de be mana me de mana a me ye free meeting say me de che no a me hwehwe se o de ma me hey o de o yo oh yeah okay ma me sanye ni say firsti me ho akyere me no na atwempno me ya ompna enti bo me 100 cedi bosia na ya me de amount o de be ma me me dwen ho se ni obi de aye minti se wo honko ade a e kama koma de a me de be ma batiment back ba bosia pa de ende wo mbo na emum se koma se fama de a o de be ma no Dr. Mankwa o ho te sai akro nyankopon adome ho ye pa o de wo mbo besia o de aduro ene sayade ade ba kwa ya na ye me fe eye me de na ye ma hohoa eye natural no sebe abibiduro wo ye ne natural de manipa de sayade a e kontem me ka say ye de nioma afram ni ye de asi woni ye yiyi ma anyeyam bia wo benom nanso sa nioma ne nso bi ko nanso awurade fie eba center de bibia ye natural awiei wadama yeshia die ni ntie free wa no akra o de me da wati first no ahwefo mo YouTube ne nyina Facebook nyina ase good ye de ye mobosia ba enso adwuma na te se bosia bona o obu obeba no bo nso si minister doctor awon fama me kwa me de bebre ebisi sa bebre baby awo okay se wakasa wu disa no manachi a da bia no be bone wo nyankopon anim se de bia urai kase kana kuma ye kan ebia be ma no obinya no ye ne mpra no obeda subma pa bi ayede edi a kire no na oda no kwa obonso bu ohu obeda no kure nyina o ka no kure kirura edin so ka se de oba bi de minti na ne me kura me mfo se ne nka tu nka bi kura nka wade kura nka enwale enso duru ba bia nyankopon de no nso awuru free ede emma ye na ye wura fi na ya trans de me bre na ekono na ya trans se de na awurade fie ba center ye no ma papa ye wona ye bo hu dawuru a kire amanfo ne ye tifo pa o mutie se awie ya trans me kire kwan na miam de number na tudwa ye sori a wo hawa mane ade frɛ number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akra ya trans one se na odi focus se ablante na amfa ma odi sunsum no ma bi go kwam obi kasa na yi nipa na de odi obi kasa wo so ma wo yam hyewo sunsum nsem na obi ka ne sa be fa ne se bia wa kana no kwa ya hunhunu anya hunhunu obi ba me last na ase asase ho me di ade koto akwa ma no na nipa kro no se de aboatene ti di wo munya wo mutumi si afumu bi nanso bokoma ade koto ab ne be fa de ya ade bi ba wo akira ka so wo di bia se wonti sunsum nsamase a obi ka ne sa ba ka so wo di agoro no wo di ya trasi na na be kasa ne be kasa fa sunsum kakra etro bi aduro ne aton a wo ha wa mane a wo ba yehu mu be duru ba bi nso na obi nso afa kotikwan bi so sisi wo bi se de awura obi sisi no no yemfa nsem pra twen ka bi kra na yemfa ko hu na dajam de yenkasa ne mpra kra na no ho akire no aboa no du ba betim ba do ne nye bibia na bi fast kama kwa so eno adada no agini sika sa na ya na e betra se wadu fie ba center na nsama di obi sika kesi bia ma no papa na adwene ho ntre ase ye be ka ase ye de nkran ne yesunsum mu nsem wo ka na se obi wo be ka ase na nkran ne wo ka ho asem de ye ba ye wo no ma ye de ka ho me ka nkran na che ba de ka ho no de me nka no nka ho wa fidie so enti me di ade obi sika ma wadwene ho awonte ase enti awia wutie me na wutie awurade fie ba center doctor me di number atu jo ade fa number no so obi abu kwase apa na kwase anya mi se odi we ba me nya ho adwuma 54 no se na meje ende me nya no ho adwuma so obi adada wo so odo ba kwa abrochire ebi waje 10 million 1.6 billion no waje adi kwase abuo ebi a wato asase wo wi afa akira koton ade ya odi nipa na eji afuru nsem obu o se dan ya di dan ya wo ebi a na dia na obi afa kotikwa bi so obi kura tim obi so obi nkwa dudo prapra mu okotena fi odi nipa kura afa kwamboni bi so wodu hu du fie na awura fi na nam na hen ha
dan ye wo kwati ne bi si da bia ma manfo atibi ba saafo nyina wo tiemi ne sa de bia se tuni kabla wura fie ba center wo ba ye se ye hode ye awurade asem ye ka no wo ye teten haban ye de ye no ma mesi da bia no wo se sans ni se ne wo no wo be so obuka so bia wo ye nhuma adwuma ni nyina ye sans wo du we ka we wo se ye biribi spirituality no ba ye sans wo ba be ka no ma bia bom mre bi uma bi ba me kire na kwankire kuto oto ade ento wo frost doctor se na nipa si be gumi so ade a wo kire me no emwanti so pa kwankire papa na wutie ma wie ya me kanfo already fie ba center man ya trans mi si ni ba bia okuma se kronom bosie red park hona doctor mbutu a me di medjuma wo de o ba no afre me wo frɛ number me sade tu dwa sa fa ni biem biko amanfo bi timi ba yira betwa no ho sa wo be fro no ba akokosi santase ofa number na ke bia nko frɛ me kire obe wa bre ansa na obi home enti fa number na fa biem number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 Mesi ya trans ya wie kan akora mesi ada no bi ba mo man de champion haba ma akoma nine na me kire na de bi we odi da obi kan nipa no wasi nipa no ba wasi wotia foma na ade wo won se pane ya haba na de ya adwuma ni nyina da bia mesi sabosum kura ba ya adwuma ya haba nka ho a wo muntimi nya adwuma ma ne ye ene otumfo nyankopon da bi o mianti asese ade awurade ye bia no wo ye di ma nipa de wasa asisu nyina ye hunu nyina nyankopon ammo amfa amamoa enoma ye papa ebuo nipa bia wasazo ye nipa nti na wura nyankopon ye abode ende ma ye bobu ho a wo kan abode no wasem na bobu so na we di emfiri nyame ni nyina bibia no emfiri otwedu ampo nyankopon nti so wutie mi na awien na so de osese bi kura wo afuo bi wo ho wa ye afukasie bi na wo kurase akronfo kofom no ma de bra oba de so pese ni pese na wo mpam wo mkura na ye de be ya ma ho wontimi wontimi obi antimi nkofa ena wato asase kwase abu obi so wo jama wa na nsa ma bi fritafo ba ni fie o mu je me kire na kwanche me fikira na ye firi obepim ni nipa kran ka ho asem biom oboso wa doctor ntiade we ama me se tumi ni anwode no sa na otwuri ampo nyankopon na dwuma enti wo tie mi na na so to ade o de ye nto asetre ma ye diama wo emre wo mu se ede kran nyankopon de onimne ma odum wo mboa wo mu wo sa afo wo tie mi a wo de frɛ me sɔre afrɛ mo frɛ me a me kire kwa no aba na wo ba nkasa bia kobom paye nti empire na me ba ma ho ato wo ho bibia na risika na ye bibi ntina Kristo suma wo no wasem nkoto do mo de bibi sha no no de kotum ansa na mo yi bibi nti ene so Kristo bi se bia bra na me bibia mo ye toto no ma na ye yetukumase nti ba aboa ho ba de o hwe bia so se nyankopon adom nsa beka ya trans da bia me nsore abra me nkatire ho asem akwase de this time manfo si die ye nduro na ye di etiyade kronkro no obi anka wona num na sum ya ni twururu ni timu hihye no na ni tim na pampo bu osma pampo mu dwaame ase mitiri ma ye me dududu mi amehwefo masmani yagu wo ma no mani yi omu yam timi tie yei e wa Asem Beba Dabi dwumadie so mu ba bia no na amanfo frɛ yei eda ya senti se wo tie me na so wo tiade akranko wo ani yade bi wo haw no timachi bi wo wani so na so ofise usuro se yemfa se kanko wani se akire nkoye se ani fraud bi ade me kanfo wura fie ba center ma wo me si ani ba bi okuma se krono Bosie red park ni butu me sa de number ni tudwa me sori afre me number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 da bia trans se kan sema ye beka wose ye kan na uma bi free ayi friends ba na yekrum wo de ne bye abo ebi wose uma bi ma na duro safi na ne ba na panta we ne yi o ka che wose ne nka kasa ne kura yi ya nkeye hwa awre hosem oba me ho no boss doctor mo musa ampa sa bibi duro no ye wa duro ne ye wa duro bibia so master
ntina mpanimfo so duan kontonchi achiachi na koresa yade ma na yeye me akire na duro no makoma mu na wo was doctor me hu sensunsun ye bebre ada aba me banmu a because 9 years ni nka mehia kana nka mba no ko timi no nso na hu nipa yade ma nipa timi ye mobo enti wo tiem na so officer abobi abo na haw na so de adu nya acha me kan for already fear ba center bra wo ba doctor mitrim nya den mamu wo duro no ma sa akire obi ugusu a wo ye na obi ababia wo na kwa awa ena nanam se beduru ba bia be gya sa no mani nyina ba na ya ma akoto se afo no ye bi no ukonom na wotwe be sa wo de ka ba bitua because kire ni se no okoy na ne hoto na wo ho abon so se obi na de number ma mo ka me of the mamo ha wo se obaji waduru ye wo ka sa san nipa kron so sa do ka o be ka se yedi bi etu aye chi a enam kran ka ende ye ni ayaw enti duru ba bia na ye di bia to form wo de wo ha wa ma ne na kira na bia meka ye de ho bon se na me ye maduro na ma wo de ka se me mfa ye mfa wa se de be wasa wo de sa de be se sa twitwa de beju twi wo no ma wo nom bra bra de fie ba center me se ye sore e kira ye adwuma wo hu fo me kira de ye kwa no hu so de o se bibia totuma bi na so nte ase ya de krankro bi da so na wo nte ase de bra bra de fie ba center ye tena ase a de won bia be ka cho ba ho ye mo ba ye ho because ye hu na ya ma ho akwankire ne ya mo waduru no akwakoye ba se ye hu na mudie nso de hu na mudie be ka na ho atɔ me fa hen na maba won fa ba bia so okumase kroduo ma se sia ba bia ka se no be sika yetia o de wo so ba fo kronom ka ofo ka na ka kire do bani so besi akronum station anase U10 so atuma kwanwa roller bank nanim osi wa de cross o cross apraje afo bi no hwe onu ka Krobea taxi station ye fro bosi station ko are nka hwe eno ase me kwa urade fie o meka se ho na yaresa wo because said o kan Yeremia 17 verse 14 na wo se urade same yade na minya nkwa o ba be sa ya urade be sa yade wo ha be na urade ntimi nyimfuru so ye kanya mpa na ababo ba duro ni anwade ni tumi urade de amaye no o ba duro ni yade ma wa ya bo mpa ya guso uji ya kwa na ho atɔ tu tiem na so onu from kokrama tutumi ka na bra wo bibi ti se bi se bibi se o sa de brebe mu oduro ye ne yetimi obi ne dane na yi atɔfom wo ho ye de bra ne mu oduro nwaso ni bi wo do ho na ato ase twetwe wo oduro ho sisi yo ye wo oduro ho obi wo kra na de obonso ba bi a white fufuo pa ha man bi wo ma bi man aduro me se num bi na fa bi wo ase sisi ana yade ne kona ne ho atɔ no nti so wo nam yade ne sa ye krankra obi odwu nso moja na oba boy na sere se doctor o ma muso wo oduro me yade o get it to 10 years ma nso moja sa ba me ba o 2 weeks moja na yede ejai ena ba konso ba wo se wo chima na ayi sufita ha na ba ma mu hyehye no oba e kire na duro no wa ya ma ne ho atɔ no nti so wo ne so de wo nam yade krankra ene wo de yade titi asisi achi ya wa ka ne no ma ne yenka ba ne nyina de ya adwuma ho so on pese obekwa akodo ma ase kan no akuma de bra bra fie ba center se de on pese ba so ro mfo ba yo wo adura de betetew o de ne yenkwa wo pekra akodo to adwum ne da o de okokɔbɔ no ro bibi anyo ne mo nwa so behwe ho yi ntu ba bra fie ba center ba gi aduro no bi me sori mi wi a number ne 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 akwa me sorry die uma ba ko oba me ho oba ye na wo no ho aye din wo so wachini sa me da bia me ka se me se ye wo ahaba nyankopɔ de tumi ni ahode awuro ma me ma ne so mu wo kan ha nyina gusu me tv ma no de hire kwatum wo sa ene wanyem tu wo na sa wo ho odin ma wa me sorry die frɛ me wo so benya ba hye wachi e wa awurade di mu nti amen amen medase adofo we ye doctor amankwa ofiri kronum bosie obe red park awurade fie heba center ena wiai wabesom oyade a edi wunya na wode anante na hotomaaye no se wode kokowura awurade fie a ose eye natural de sese wosa wobesa de sese woso wobeso de wobenom de ode be wasa wobewasa eno beboa wo ama ene petumi akoso etu be frɛ no onne be kasa na bibia nso aye kama ede amawo awia Lactus Enterprise for onom nso ewo Kumasi Krodua ya mu adum aseda house kwan so na mo behu yen na yaba ama adansie aye kama famfai pa ye nneoma ye de nam ne ye de ye adwuma ewo yakache ha no ye toma wa ode ye wo fie no a
wote Ghana so betena fie nim tisa de wote abruchire no ye niema o PVC pipes bend any fittings say ye kama plumbers say mo per kitchen sink any taps e mo per bathroom nioma bi tisa telephone shower ne set o per complete shower o per bathtubs jacuzzi basins shower glass corner bath with panel toilet roll holder any water closet mirror water heater any dodo no Latus Enterprise and I'm a for mount. Ubenya Turkish doors waha, Ubenya paint waha, chandelier light biwaha, Ubenya wall light, electrical cables, tiles, WCs, pumping machine na you tombi. Latus Enterprise. Yawa se da house okwane so 0242 61 6585. Na wie wo be fresa homa we na yene wo abo enkomo Fet Homeopathic Clinic ewo Kumasi Krobea yemu na ahenema kokoben eni edi adwuma ye Benju Max Company no 18 junction ne so oni ye metonchia onua benyu ahoto ni senti de se yenam physiotherapy acupuncture massage kwaso ye miemia twetwe amanfo ya mfedura nka no oyawo a wotie ni ntirimu atwetwe no ni nompemu yawo ni nyina akọ ye wo mfidie free India ye de hwehwe wo nerves endings no hwehwe wo nipaduam ti yade ahinta wo na fidie be yaba e betwa hunro according to nipadua na hoden na de amawo eto de bia de ye didi ye nom de ye home e mafi ba ye mu ye detoxification wa ha yeah mo amaye mrempem esichire yade ha mo sasabro ani ho haw enemu yade ene ulcer typhoid hepatitis ni nyina ye tedete ya number eye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 abapamo ye biggest online shop unia mienidwa ewo online so odi ekọ Google Play Store ana akọ App Store na download yen app no abapamo se wo download wi a simple onu awuram na wuwuram a enioma wa hawo ye ton nioma pa enioma ye use wo ye mfie mu ye demo entade a ye hye nioma ye use wo ye kitchen enioma ye di nua ye bitise nkonwa empa nom ne de keka ho abapa portable washing machine kura ye 399 Ghana cedis o phone TV fridge tap bia o de hia ne so be order de wo penu atua kade de wa de abrew uni phone ya wo de be download yen app do tie je number do na free yen 059 338 6133 and na 059 339 1848 o first number we ya abapa mo ye number do no ye wo Kumasi ya ata for 3 miles saka park wa na abehu yen by Grace Medical Center unia ye wo Breman Kumasi ya sai kwadwo ye be DVL office no se uyo obi a wo problem wo ose ene osi echi nam no wanya problem wom utwi ne moja eba ono ma de enwuna abo ni o ma bi hyehyɛ osim obi oho ebi afififi ase ne ho no obi nso wo hodom a eso abu esese yesi atu yebesi aho yenye scaling and polishing ni nyina yeye ewo by Grace Medical Center eduru memene da kura sei kura no a yeye teeth and gum screen free e de mo manfo problem ne de obeto ho aduru e de duru kwasi adanso sei ya yeye examination of the eye free e de ma adasa enti wutie be na oposaposa wani basa wo hwa de a wu hunu ne ye wo hwa de a na wani so wo ase ntenta bi atoafo wani ne so wani da bi ya oya kwasi ada oba ye free examination ma wo si hu problem abeto aduru na wo de wo yade bi nso etew so no bra by Grace Medical Center yenye hwehwemu ma wo yemfa aduru enkoma why your number ye 0244 976805 Dr. Time da so ewo Kumasi abu akwa agogo ono ne da medimafo herbal clinic no se wo ba wo se wo yade a wo de akire wo de anantena hoto ama no all the time beto yade ne so amoa mo anyu hoto yeah the number ye 0244 774282 and 0245 616336 hepatitis A B and C ne hawa bra stroke yade kidney mu hawo why emre wo mpam infections etetel o low sperm count
anase prostate mu kokram no anya o pa wo nipadua mu ya pressure hernia stomach ulcer fibroid diabetes ana wonse buom na enye medimafo herbal clinic Dr. Time da so papa ne bebo awo no the time ato oyade ne so opanyini me penasem keke na nyankopon nso ahira no oba krodua mu a owusika krabia TV ni FM yi owubi papa ni dinde dodoa frɛ no kwabna kese owura kwabna kese the founder Kesben Group of Companies ono na Kesben Media nso ye ne dia papa ene ye wawoda yeah ene ye wawoda I just love this man me do papa no yangopo nsha wate owura kwabna kese ene ye wawoda yi onto wonkwanem na wontutu anamo nso mfansiye ewura krache no usika no wonfani wate onfani wate oba de achame akra Bramsi mami enu akra yo me dase yenchia etifo nyina akra Miss B so chiao mejene so na wo di ni invite akoma ne de one dey so ye busuani one dey kai no kra yen kai ne nka ho one dey ye busuani oto awem okay aka wo mo maka no Miss B awia ya mo aha ebi wo ha mo nsa wo to awem okay ye awem okay yo akra kakra me fa ya adesuade a ewo mu menu anom akeka bebre kusie se ewisie na senso de efiri se ebre bia kusie be wo ne ba to ho bia no na waka ache ne se hwewisie yie firi se wisie ne kuma na ne agya enti bre bia kusie ba ehye ebon mu na obehunu se ewisie ba bia no kae ne de ne maame wo no waka kire no ndi waye na adwen se obepe ba bia fa awurei waye ato na wie egususu ya toto amanfo we waye awurabo wa VSS ena ne kasa anso nkire obi a service mpredua yi kan John enu bi utimi se adwen no emu da ho ne kasa esisi so obuade oyayi kama ne santi no adinu a wososo ebia eba de mpesa wo hye ne nso ne se niema bi hye ase se eba se ya hye ai bibia o oye tia kama we nso wo sisi ne bi so no waye natural ni trinwini kama wajete ni fefefe wahwe na hwe niwa fefefe efata no akura enti se wo hunu se niema bi hye ase eba wakwa mu adwe hu mienu awura ba idi edi nkan wo frɛ no so wa abruchi won de anya hwe ba ebra wo ka kire ne se me firi yi ma be hye adwuma ase me ba ba bi edan ya metimu me ho akire me se ya otua 18 ni wie ye no ye kotokoso no wo se wo ma adwe bi ase se ye dai kasa kire no ebra ko no ko wura adem ho na wura ba hunu se boga wakọ graduate wa abrochire na wa be ye nursing wo Ghana nursing fo kra no onya adwuma ye ne first pay o de total ne dem ne ma okọ ye mattress da form krachi ni pao we nyina nkasa ankyerɛw krachi ni a wo ye adwuma send F0 sika 30 Ghana na anka bibi ankyerɛw na aguso sende wono de de asi awie wo a wutie ye no so no obi tua na mo bi no wo ha ase e bo bonsem bi se ba kayawura yi de se de meti bi wo radio so yi ebia na eba me nkyɛn no wo ha ase afa wo ho adwene akora futu a meka no beda se osika no me so mfani ate ya ba shoyo na bibia be kama ate ba shoyo owura ohote sai pa cho nyankopon adom nana ofri hin na ba ha ifri agre kromoase na bai agre kromoase pachan eni oba de ebenko tena se enipa ode ne ba ha no bo no nko adin e frɛ no owusu ansa gloria pachan ote hin otikoti take koti adwase koti ya adwuma be no oyo according to the also ton fruit wo bola owusu ansa gloria oba de owusu ansa gloria tikoti frede mama ye kira owusu ansa gloria kote ya otunton enuaba ewo bola ho se obi tia onka nche ne se ekina nyame boa dumi fence nonkono pepepepepe ye hia na ofidue mu ha se wono anso tia nyame boa dumienu fence no nonkono no senia ya hye no ano ye hia na wa ha owura idi na ba ha asem